wa utifie wa wachichi ni penchanye ye bebu sa Osei Asem Mpe Nipa na wo Asem Mpe Nipa no wo nso Mpe Nipa na se Mpe Nipa ano odin ene eye fiada da fiada na eboja ye no wanhwe ya wonte ase ye ka se boja ya na cha se nankopon ahwe ye so efiri adwada ebesi enefie yante atenka boni bia ye nyame ase enu ti ye ka ne se ya ne ye si boja ya na wo boja ne sen enefie ana sama da proso no ano odin enti ba ne se ya ne ye kofie ne de na kire se mu nsam no se wo ko ni yo wan ko ni yo no bi baka se edi enti na na omuna samu akwa na e ka se minwa Oforisuo wenche utia ne na chi kakra ba mai pintin kwa wote a odi meka ba no Oforisuo wutie mi a bomodia na de bra ne boko wate na ntifu ni wa pedwafo ho na efiada ya betoa ye nsam so na nura megidi ye sa manfo ho anto mo osu ba ma amanfo ho anto wo mo enu ti no enura nsama na da apron so na ore ye mre na ye mre no etia ye kakra because enura no ye pon program no ene enya course bebre amanfo se enura masem ya na da prinsu de na no den na senka ye wo a osu be ma wo na ye be ma na kede pa na nka obeye ewiase de no kra ba akopọ opening on say ensam ne ba ye no be ma no so kra na head card na ne wo de ne ya ye pe o miso wada roma on say ensam ne start Oforisuo ayre ho be ma no munyamfo o man hene se mi hunso be hwe me oh yeah mi hunso be no onye anyimnyamfo ya be ma no woni bibi jesa oka opening wada roma na me ne ge obi ko school wo hu Sompa na ye girl no na sebi nanim no menka ne sen na enkoyi na ne ho nya me fe na nanim wo o fasi enefie obi bi atimisi Martin wa ma me ko sa kwan nya na o fasi enefie bibi atimisi na lady no nanim wo hu satan kwa so ye girl lady de na chese wa macho na ye kan se form ya zo face ya mutu form ya zo face ya mutu chese animu na enkoyi na ne medin ana ye de frɛ no ne ye friend say ne ye friend beauty ahofe gana ni mo ho so ne friend beauty na wo friend beauty pe no watu esun na onye so say na beauty na camouflage bi no mo de ayi ne sa se no ne agrek no lady na ni mo hu so on ya me cho no nti ehia no say hey beauty wo friend beauty anu wo sun na mpa cho wo mo no wo ho ni mo ho ofe ye fra wa ho fa obesu dabi minsu and they didn't them masu de no na say ana Oforisuo frɛ no be man nyamfo me wo backyard wo mo ma ba hwe ne kakra ya me tweme ni ahwe ne kakra ni ade na ni etie ni ensam no ana ekoso no wo hwe ni din a oba no ene be ma no eye yawano ene sewa oba no de ne ba ha se yawano no pesewa no no kwanya me anu sewa so pe yawano sewa so pe yawano na oba ba ko no eye ni sikena me bo ohine ayi abrowatie ne nimo mu di ba o abrowatie na sikena no wono na me de sabi misuma no sikena no yes ya wano no ye nipa bi a ohun ososoma wo didi wo ba ho em se sikena no ni nsem obi sikena ni nsem obi se wa no ni nsem ni bi osu kan tanka kan hwe sei enu a wanya kwan bam enu na sofo friend say yaboa meboa ye ni anwa sofo odifo na o ka asem bi se sika na sese be manitua enu wanya kwan amamu no wo na wanya kwan nya na fie a wote dwam esese wotua na se ni kwa sika na ese wotua wo kwan be so die ntia esese wotua ne se one enam a ye nwe ye mfa ye senche enam a ye nwe ne mfa ye sencho ti o wo ba no na de ne nsan ye den e ba ye eno ko de ba ka em wo ba wo be ma no wada se wo da ka em wo be ma na da ka em o minimu da ka em so ye warning triangle
so ye ka choku so ye den I don't know and what den san beto awo na ema bebrebe wo hono ma ho omubufu a omubeye ade bi at the end of the day no anu so ade na oye na ni kwa so oye den oye and what den san bre wo so ama na anya wo ya wo so amfa nsa na nkwache wabusua because wo ye wa no nyo so fitin ya na wo kwaye oba no ho ade na wonyi ni se mebo kaka wonyi ni se ekwan bi so no oba ne nkrobomu no wo so obefa akwa onye so sa akwala na obefa na wo de tete se obenya sebe oba se wai wadaroma opani meka bi si asem so meka ba be kai wase case na ehu kuma se ehu chen kwa yim na ne etie nie tamodin sane ba e wantumi anka ncha busuani bia o ana woka o se oba no so afre wo se akra no ho aye because of say woni no ewo how and no kre yenya ye family man on se du ba bia wutumi ne wo yire kra nya problem na watu fia na sa wutu kwan kra no a ana sa wo de munya pro wutu kwan a obatumi few wo fe wo bonsa kra no wo fie yare ankitinkiti wo ba pe na aye den ejai okay enti etumi na wo kohwe akola no hono no na wo sa ene se wa no kokoda aye na meka wasembi wo kai ye papa ketecho o kan asembi wo se wo bema wo mpana dada ana aya wo yire dada wo yire mpana dada ana fio de obeso ka bia kan bema wo yire ne mpana dada ne ex boyfriend wo yire ex boyfriend se wo mu ya mpacho ex boyfriend ase cheche ne mpana dada wo mu ya wo bema no ni ahoto emruafo ne no mudi dwanti yes wo mu ya uni ahoto adenti ana se wo ne oba etwempena na problem aba na wo pen back so hu se kwan a ketecho chire mu fa ye wo so wo ho ma na wa frɛ especially e ma enkola wo mu no ana o yesai hello na se wa ni no age so ane na sisi o sisi se basa openi na ubase na ye den to ne nkwasi akeka actually yes sisi o sisi obenzo nkazai o sisi na o sisi no ba na some dey menka say bia na o dey hear me no abroti anwenwe see na see akra no school fees no cry say no ba na kan e be 200 Ghana cedis oh what you o say there be ene ne bla na ba gye na wo no say na me no ni azemu na wo sister ba ko no asemba me no ni mienu ntem me no mienu ntem ana obewuram so ene oba ne tisika ne pe obekọ enti wo kwa hono no okay say 200 cedis na school fees no kwaje no be no 500 cedis kataka kampacho asema wo kan me pacho me ebia toda ebia toda say ebia toda o mia asema wa wo kan ebia toda ye papa ketecho na oh titi ndoja asem no mami muso wasem hwe amafo jibudi pa o kantankanka me omo di se ma ye betima sititi mimi busa sa asema wo kan anyanyam bia toda wo de bia toda kan kore se me mpra me na jai ana oba me na jai na me pe na we back ebia toda pachopi me ene mama nche wade bi oh ene ya me nipa bi a mentan no oba nyai e bia oba no beka so no meja betim de me no oba nyai because bibia to me see nipa brabum omo no ye be ko fie o me yire so tie me oh kantankanka first na wo wiase wo yire hana me chawo bia wo bia enye wo fitin ya ene sebe hana oba wa brabum okay ye bia to me o bre yensa e bia to me na de no mama bresa openi wada roma e bia to me da na etie nie se oba why wadwen se woni no wo ho no mo a e bia bibi nti e be ma no wo nhye dan wo mfre no na asem wasi wono no firi so waja na wo pe da kwa na dwubia bia wo ti baabi na 5G on sa ensa no you know drink no 5G no and wo koto a wo ye onsa say you wo ti say 5G wono mo a eye den beba wani eye den a ebeba wo mu besane aba wo mu enye alcohol ebesane aba wo mu afi wo veins ne beye adwuma be man be hwere gina so wo mo no opani we de wadawroma wo hu ne America no na wototo wani a wunya wo bia no bebasa a wo mpana dada no wani be kwa akoto na nim so wo ne America no and eno de ye den obetra so obefre na mana baba enti bia to me da wadawroma kataka kablo nya ya bai ye nhwe opran ne sei e wo fie obi bia benya bia ebi mumfa ba bia be kofie e wo Yesu din mu wo de kanokura minim so kanokura pa wo ene Friday nti ono yebu afa say
Obi bia obenya bia wona bia obenya bia ye kofie no ma ye bonus so ye benya niam ye de be ma ye enam manager tofia kwa obi ene bra kofi woni bra kofi woni bra kofi bra foster another romantic be menya sure say bi be kofi menya sure say ni nyina be kofi ni nyina kofi eno de ne me be ye mi bia wonyame eno ebi be kwan ebi be kwan o ma me wana Osei o ma ene me push you pa because am for say me ma me asem kware ya na enhye da hia me ade a me de be ma me Christmas na ye na enhye da hia me saa kire say ne yetie ne say Christmas we ye gi ani wono ma me ani gi de o say wo di bibi koma ma me na obom pa ye bia ye den ama na ye wo nkrofo bi ye hye da ne wo mu ye hye da ne wo mu gi ani ankasa wo ho o ti ase enti wada ro ma asem wa ke ma me address mu anya Saudi agro menya asem ma hu se be ma na lande ma hu se na se ofosu alande na obeto aso minim so obeto aso na ba bia wo de me nam no ma me kra me ho nya sa na me so me pese ba bia ofosu ba bia am de nam na nafie onfanfa wo sa ma me se enema se noma obi abenya bia ni nyina be kofi black kofi ada ro ma ye benya no ene DJ Tofia kwa wo de wo mama tia se enye ni nyina ne be kofi ena mi busa se ne bi be ko hen omna samwa enya me nkwa na bibe ko ba bia o omno sa wo kare sa o pa yemfa duabon to so bibia e benya na ha se nye obia ne won ma ne de ni nyina be ko fie straight da mate what you say e bibe ko ba bi yemfa so abrati amechiao mejo so amono abrati asema da pon so wati ansana ofosu beba no mame musa obibi kakra ansana ofosu aba yemre ntene fie bibia timisi abrati unwa be ma ka sembi na wona ne ya adwen me mi busa se buro nyan enoma bi obenya enya adwuma mu anko ba bi onam bia de obenya se obi be che na akokọ ba miensa ana edu mi busa ne se ni nyina betima kofie ana se bube for baby waka na kwese bi emu ebi ni nyina ne be kofie abrocha ne ya adwen eyes efie se ne fie one ne yire asetram ni nyina be ko na eyes woka sa se enya nyina ne be kofie one ne yadwen omono me das na before that my yenche yetiefo nyina na yenka nche omu se Sompa 3.1 FM kasafidie so ena wonum asugusu a wonum etie no brekro na Facebook Sompa 3.1 ena Sompa TV Ghana so no wonum share live for Sompa TV eno so YouTube abribia no ya da wo masese yo mu enjoy dwumadie no emo ye nkwa so na wonum eka ye ho abribia na wo mo na samo abema ye che kuma se man nyina ye ma wo mu nyina afinhia pa Ghana fo nyina ene ye tiefo na omoda wase eniema na ya na adwuma mu ye che afeso ana se efini da bi sa ne ye che no emema ne de no ene ma ne de ne nyina no usuka senye ne nyina ne bekọ wo yire ho ana se wo yire fia me ne ya adwen efi se me last year me je ya me obi wo ho wo namfo bi enom wo ho obi wo ho a senye emema ne de bia se na kanche ma bi no so ade kwama ne de a me tu ne fo ande enya kora o yire esusum katawo so oyele mpai bo de wo kwa akire enti adwumam se ne ma bekoyi a efandodo na no eya na be ma na wo adwuma no modern mo kan wo nembom oyele so mpai bo hunhun mu fam so no eta akire enti emema na wo no mo adwuma mu a bia nyame ya adom ene afi ya kwa ye bo nyai tofi akwa ya adom na doctor ya adom keka ne ma bi si ani ehye ne ma bi wo se bibia kofie om ni nyina nkofi kwani nyina kofie se wo adanfo anase ma obi wo ho a ohia ne ma bi anase wo di wani si obi se bia ati we de wo se enye no ba se wo mpena na se wa kanche ma na se bi sa de ni kwa se bi ko ade de bentine no dabi na bia mama ade ntine ni kwa se bi ko no wo wa mo no ma me nka no kura bi wa se you say ka kwa to ade ebi ase no kwa ba ko pe na bi no na se no kra no se me de menya na madwuma mu no me di bi ma me mpena ni nyina ye madwuma ma ye wo mo no ma me nka sem bi hwe wo yire ma wo pressure wo fi a wo mpena na te pressure ne so wo yire e ma wo pressure wo fi a wo mpena na ma wo pressure ko fom obekofie o say obekofie ne na pressure na wa kan anything e ma pressure say e ma Saudi oyo bantu de de e ma pressure say no oyo bantu ni me kire yo pen wada wo mo no me nu mienu nya ye me ma ne me du onu a yen kan no pre me say oh me ma na mo ceasefire e me ma mo me ka se be ma bia ko fampna ceasefire me ka se be ma bia ko fampna e mo mo yire
wo yire ma wo pressure wo mpra na che pressure bi so ya wa no ba ase no mo wo ne wo ba to wo say again no na pressure wa dem ma na ese go fast ahoma say no enti kaka wana roma wone wo kai wada roma wo kai he wo be ma bia na o te kai mu na ka no a be ma na tim no ba te ne nkyɛn a na be ma na mu na oba na o te ne nkyɛn ya ye wani so ate wo sresre a ye ne mpra wani so no kwa me ka cho no ena wale wo bia ni wo be wale ase oni ni kunu nya enta wata wale yi ete noa mo me ka no kwa ena wo bia ni ayi wada she yeah de obi aka bia ye men ka so obi nkotwe mpana na so me na abeto dwen na munim se na twema mentwe wo ene be kake adwen kakra na ye be kake adwen kakra na samre ye be yetwan ho aba na ye ba yetwan ho aba Oforisuo be masamre wa belande na yetwan ho aba na mu masama am de tu dwa no ye be ho phone line na yare se wunya no ma se bro nyan wudi ni nyina kofie eni kwase ebubu fa baabi na yare uyiri didi a wompana so didi e kwaba Sayasisie de kwase wuo ko ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wu kwase a say asori mu say wade mu say adwuma mu say mpratwim eno ha ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno ne mrante ni program no Sayasisie de kwase wuo ko ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wu kwase a say asori mu say wade mu say adwuma mu say mpratwim eno ha ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 dia seba ha no bia ofrem rante hin na badwafo awo number so na yehwehwa nye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno ne mrante ni program no so ya boy ya ba Sompa ya boy ya ba Sompa okay yaba so ne yaba no so na yaba ye Ghana baby wa na deda manfo ye na eduru baby anye wo mu o deda manfo ye wo Ghana ha no eduru baby anye wo mu a ni nyina ne se akwa ni bi wo ha yenye Ghana akwa no bebre nu ane yenye ye abai be ba ye eyasemo na me ba ye no na chama general wo muna Samoa dwumadi na wodie na efa ye papa ni nyina ne se bro nyan sena Blazer Foster obema ye bibi kakra kofie emo ne anwane ade obema ye bi na abeto dwase sanyoma no efri general manager so na esania akosiase eye mema no enwoman ebetumi aduru fie ni nyina ebetumi aduru kadakraka nyoma we die ye na asem ohu no kra ba kopɛ na sɛ baabi akɔ ma wakɔ aba nyankopon hwira na ni nyina yɛ dwumadi no yie di mu Asem Mpe Nipa ɛna Ghana kwan no so de agya yɛmfa mpompono hɔ yɛnya ni nyina ma senior man ɔman hene na de no na ɔka kumasi akwan nyankopon ama ne nsa so sɛ Swami interchange wo mo ba be ye ne ade ntu di yenya ma wo mo se wo mo ala wo boase akwa no so wo mo de ayi ni bi taa so wo se nansen na kwa no ya no mo de ayi ni bi taa so okay kuta no o ma sa de bi taa so na on say ye so kɔ achimo a me kɔ hɔ ache ye so kɔ achimo amu kota no pafo sakola sumiye hwe ne takasum oti ase kota no ye dia ta achem kwa so no ye frɛ ne takasum mate asante kasa twi no ye frɛ ne takasum sa hono na se tie ni sa hono na nana do free no enti sebe ye se sebe ye bodam ye bod free fie enti waye ne sa waye ade o mampani kofo ba bia wo bia me chia wai ene ukuma se no na wada roma o ma okɔ ayi a ba bia kofo free daban we ho ye kama adami koduro ho ye kama papa kro no so ya kwa na ye kama dan yo masisi wo fe ya kwa na ye kama na se me kra na kame na me ye president na kame krom ni ntin kan ntimi hwa ho dia se na aka ntina na do aya de sa da one de waya de pa na so 7 predu asa enya achemfo nkwa na ye Ghana fo
wadaroma wo de honom ye fancy honom na wasem no a wo kan ye fancy honom ni nyama senior ma o man wasem no akan ne nema no no kranya me anim ni me say ya aboama ne nema ni nyina nkofie ti asema me ka cho no na nyoma ya ni nyina nkofie list be na da so me say nyoma yi oba akura wo de nyoma ne koma no ofie no nye ne na ya adwuma o ena nyoma no so no enye ne ho na ya adwuma items no enye 1 2 3 kosi 10 na so kwa bia free mu ba akokora no a me de ba akokora no ni nyina nkofie no kra ba akopɛ bi be fa me kofie mfa kan tumi minim wose yaw bi nkofie kra ne sompa che de be sompa che me yere oba pa hana oh yeah sergeant awaso ase no kranya me anim me ka no kore enema ni nyina nkofie ne me makwa akoma nim bi de wo me hono mo utie me nso so mpra twen so na ase na emom be ma wo ye wadwen se wo ware a na wo betwe mpra de a se de wusu ye ma wo yire no ye ma wo mpra because o yire ebe ma pressure mo akofa mpra de a mpra fo so mo te pressure so sa me zame wa da uruma se mi de mi busawo bi ana na me twa na se mi twai se wo na wo ka wo ka jam se me twa de ana che se nyina yenu adwuma no na da se wo se me ka se sa se mi de mi nim o na wo ka enti se na be die abrewati aso poche na ni me die me nya ma adwen se metwe mpena na emom se me wo mpena de a enema ye benya no sompa ha black ofidi be mayen ni DJ Tofia kwa general manager wo de be mayen no ni nyina nkofie me de mema me mpena ni bi so onu su didi ye onu su didi no asem no waka no onu su didi ye wo yiri didi ye wo mpena su didi ye den eye wo nyina ye ma enti so why adwen se wo ma wunya bibi na ma mpena no kra me nkonkofa enkotwe mpena wo yire chi na de enema bibia beba bia fama wo yire na wo adwen so obetwe mpena de obenya na dwuma bia no nya sompa ha bibia beba ho bia adwuma yefo ni nyina wo a obenya bibi wo adwuma bia wo koma wo yire bia ma wo mpena bi na senyo bia so na wo sa ade na wo kan bi o sese mpena nyo bia se wo ni mpena fa kofie fa koma wo yire meti wase na wo mpena de nso anema ni nyina nkoma wo yire na wo yire didi a wo mpena so didi sa semwe no gese ye hyeda hwehwem ai assemble na hu ni saa no yes gese ye hyeda hwehwem se yire didi o fo so wo mpena so didi o wo yire du ba bia so yire ma wo pressure bon se wa fra wo yire wo mpena se bi o nyina didi kwa ye mienu o nyina didi kwa ye so ti ase wo yire ma wo pressure bon wa fra wo mpena na kwa hye ba bi enu so mfiri hom na pressure no so aye den ati nti so yire be didi a wo mpena so be didi wada roma Asem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu a wutie no na Asem Mpe Nipa no hey ekovara papa ye adona kafacha answer for America powers kachika Asem Mpe Nipa hey agrone form papa na asem we no na me pese ade se frigim esan se ye kase ye bie hu ahoma enwoma na nkasa kura ye de be ma ye kura ye nyanwe ene ya start ya cha mana sen hey ayi asem o si e benyew si enyew amanfo acha enwoma na wie wo mom su di beduru fie de adu hey akwa se papa bi a wono onya sika akoto ka na onya nkoto ka no oni sika ndi aye ready wa pepa ho na ka bi obebusa ne buo bia no na ekọ nanim ni sika na sonso na ne yire ene ne ma ewo sitting room na wani wa mu etwetwe nkomo no si ka idi adam de bebe fie na ne baba akosi dada kemeta front na said papa ni si twa akola ne na kanzi form water front unim so be yani mo ofi se papa na adwene eyi o se nyew wa gaza na bebu ama papa sa na agwa koyo enwoma nyamai enwoma so ya chawie eya asem o eya asem foforo kra chairman topic we na mse fanche frigim se si enwoma si ebenya bio amanfo so acha omo de awie wo mo de coffee so de akodu eya asem o oh send it bia yanya bi kwa 5G na wo do de be coffee street me obi mu fa babia ebi bo be for babia na se me onua ma no e wo fa sefo sa na ese nko usu kan ondo de asi ebi de asi de babia mra abrewati ade so no de no akwasi sompa da romanti no kasi na edi na ade on se ye pay ye de san eja ne de ti de bi esika wo no na ma de ono omu ye adwuma e ma na omu ye adwuma
hwe omo person fe no ntore bretu de nyame ahira no bronya na de ba ko bi kan ne din no se ba ko bi o se oya de oska na me mfuma ni nto no so bronya yi na omro ye besusu a ye hye oma ye besusu a ankwan de kwaye ne se ye ni ha no ye nkwan na wo ye no oye ma wanya ma Asem Mpe Nipa fo oye ma wakwaji nchiremu foforo ana makwaji nchiremu foforo ye di suade eti ye di suade se wo ofosu otuo pa me no mie ne yafu ye di kosi sa nkwan ho a ebe ni nyabia ba studio di abesuade eti won de ye nto ne bo na mo o si buro nyan we onya de obekum akoko okwa atwomunum atwomunum yankwan wo so ofa ho ka because ye ya maame no ye nwia ba no ye bibia no eti buro nyan onu anka se enya akoko ene wo ba beye enti sa nkwa no ye ni firi so ye ni firi na mo buro nyan nkwa de wo kire se okwa atwomunum akokale nkwa yi na metika mu na wo bobon nkwa yi wo bon habawi wo ba habawi no bon nam wi nam si nkwa wi maame nka se micho maame nka se micho ye nipa ye bibia original Nigeria so wotie ye ne a hwe original Nigeria ponche no what the asase ada me ne kateche uta mo tie ase no so be ma asase half pot ye meje ewo kutwi wo sa de ahwede so obetwa ahwede de abre yen anso ha enne wasa ba begina ho enra se obebre ya ponche mesra mo we nya de ye be sesa ponche so original Nigeria fa makra na yenim se ke edu be bia obi a chia oyibo national so ye te won ka che so me che chom so won de pesa me kire na obaya magazine obaya na madwo so sa madwo anso ho na mranchen fan club omu nyina so minim se bro wo mo kra de nde ka jabi wa biti ase yes mo mu nsan wo mo ani hwan ai malam do woy magazine ai Zone 18 Master Musa Master Musa so de nam no ba yo Master Musa de ono no de oye bi onzo afi yenzo de ese ko mani bi o ma ono Master Musa de ya no mfa ho sa Master woni bronya ye ne baba ko ni bronya wahu agora mo pesa mo ne Master Musa de o de kata ka Master Musa mfa ho sa na se wadaro ma no mfa ho Master Musa yenye fe Master Musa de ne baba ko mani bronya bi ka kire me se ni da bia me bu ni kwasea kire se eduru se omo ye fasting na matomi la kwa akoma no so wahu on se yesu ebedi ebronya eya na fasting simbia anye den eni na ohun se mitomi lo bia no na ma ode brem na ye den edoso enti se ye ka se Master Musa ye Christmas na ye di no mfa ho de eni na eni ni yie nyese bia ka se ebu ni kwase asebe afena kwa ababtu Master Musa yesi ye na wasi ya command bronya ade ye ni yesi ya command bronya ade wono muso so di sala no no so ablen na mte se de ada oblen na na yesu edi bronya de na ye fama wo yesi ya bakwa command bronya ade ye bakwa command bronya ade na na bronya wadaroma na be kwa ma hene Porsche ya papa na sei na sei so ohun be kwa ma hene wadaroma Christmas yi wone ohene yire be kwa ma hene ne yire wadaroma omo so so maka sem bi agu yesum pa o na se ne won kan na se kwadwa bibiu nana yes nana o ye nipa se nana mo fa si mi so e fe na adwo aponche otafo awon na frame se adwo aponche otafo adwo se ye ka aponche asem de a me yen abakora osa di aponche no wono di aponche no ye pede na pampam bon ni bi adwo aponche osa na mam cha na pram so hene adwo aponche blenya we amafo mba frɛ omo be frɛ ona se enra DJ Chaka frɛ me DJ Chaka London DJ Chaka ne katacho di nkomo last DJ hima de no awase ma obi akomantu se de aye ne se omo hu se ye pani yetu de ate aka no e wo kwayem iti se me fan se ya se akoko ba ne ma mi nsu afa no so ho akoko ma mi nsu afa na ne ma ne wagya omo kwaya se ya no mo bo safo no iti se no
ɛyɛ nsra deɛ na kwan bi so yɛ no mu na ɛyɛ adwuma yi Omo kromo ya we. Omo ya we. Chakura some sanka yɛ office one ka yɛ Ena fie na ko eboja ye o. Omo edi no on say edu bebe na na say kwadwo. Obekwa ama hena. Na na say kwadwo. Na na say kwadwo abibiu. Na na say kwadwo. Ena ne yire no na na yire akutu. Ana ohene akutu. Wose wose somebody can catch us say wo beba brunyan na Porsche no amanse west rubber line so what you say Porsche ya de bi ma ne ye fese Porsche Sompa che de ne fiti ase no se de din no no so usufa number na ma me na me send me de nani ate ncha bafo bafo suman kwa hene ono so wonya ye mu da na otumfo cameraman pege no ye fa na pege oh nice ono so anye bia minim do betima ye ajo minim do betima ye na wenye se bia ye kai obi da bia nyense bia ye sese na mu debi ye ne omu na ediduma we de ye kan se nyina ne ye sa ma omo finhia pa o mo ma finhia pa ene ya kwenta nso ya kwenta ye ne aye nua ba ne no ha wo hene ya abrewatia ne ho kani akwenta be obi ama na finhia pa ajo nana ye boa nana ye boa na we kwa de opas ma ka che nyame ana ka che mframa abrewatia wo ha edi se wanti kwa na yesre na Asem Mpe Nipa mo nkwan da mabem ajo ana meti wono so me nyame ala me hwe me ho sabe ka sa mo nkwan da mabem nkwan na se mo nkwan na se da kwa beri abam me ka bi abrewatia yin na Asem market ya me hwe abrewatia enye ye ho sa ya ka wadaru wotani bronya di Asem Bebo bronya na bronya na kasa onse muru efie da adwuma wase o eda adwuma eda one onse muru efie no eda de no de onse muru efie no kasa grake yeso obi re fie de o eda de kedrum pai boso a ya gigi nyoma nyina na obehira so a so hontike ye futi ase ya gigi ten kan okra nyampa bo nkwa na obo maye enema wo ye maye so eda Asem de ya na me pese obeka na manya text message ma sa koba Sompa hema ono so se eka bia obi ade na okro bia no wo de chebro nyen mo bia metua ada obi de ka me de makari ono obeka dada sakoba so eye Sompa hema okay bia mo de otumi mam kwa ma mo de ne ka de a me de wo ntwe ma wo ne ka koba me de wo ntwe ma wo ne ka me de ne banu na me ka wo ma wo ne ka abrewatia wo to ya no wo ji ketacha obe madam fu sojani sojani no ono so wo ho sojani no ono no e wo ho nti ye yire mfi no Debbie na Osbel group of companies Osbel Blocks Factory no e wo Kasi Daniel Koyen ai Kasi no say papa ye obeboa ye ma tese na akonta da form ni nua da form ni nua ne ma me ba konso da form ni nyina achi oja hosa ye nti no no so ye chia na ma na fish ayi afa se no ose ka mire ye fike yedu ya kadada waka na kedu de no mo yes Asem keto we starting in temo okay na one for the din amfamu a wono no se de ositi obeka se mo amomi din wo de empompro ho ye me no pompono ho say is open the car sofo so open car 4x4 kedu se petrol ye tete so ba kedu no man oye na yancha prophet I odi for Samuel omunya se odi in fact odi on me de on me ni niam ye odi wadai odi ni me ni ye akokwa mo prensa no ina man abi na se ya na onhia ye ntia odi de onhia ye ya na okokwasi ada na pakata cho free motimi frame bi sam me want to say akwasi ada me ne na anu ba bia wayi mba akwa hye me wo ne se obi aya mo ndin bia na no so se yayi wa ma pesa saka so ye chia no Mr. Kwadwo Saka ejo so besi ase yo ono so ye chia no eno nche se sebe wudin ampia because ene no ye boja ye na free juade kono na fe be list no aha nti ofo eti ya ka kire papa se
me see ye nu baby enti ma onyimi nsi kwa mu sa ai mama say wa ai ye nu baby enti ushi mama abe susu aya mon kan na mama wai mama abe mushi ya no ya asem oya keke benya asem o asem mo mi ntwa so ha me ka che fosu me bo mani kire wati ye ntwa so ne benya asem yo okay yanko to aso okay we ni Asem Mpe Nipa no we no fiada no de ya na no den fiada no efiada na kwa ye bibia sa ni bibia sa no enti fiada no ya na ma nyoma mu aye din yi papa na ye hwe na ya tete pressure no so kakra fi se friju ada besi ne no hey na ya asemo we kwasi ada no mbebo finance ni so kwasi ada no mbebo finance no na sa finance we no we no bi ka kire me say ya mwani abra Morocco yi Ghana for kure tuko akobo bra nye France ya ne France no moko Argentina mwani abra wo mzo ho Ghana ni be na wo eheda ko na Ghana for no free Morocco e je ho ba bi ho mo za da ne wo mwani ahwe enti ya Asem enne kokote ede babi ebepam chechene kokote ede babi ebepam chechene na enne no ya adwene se ya adwene se obia Sompa 93.1 obia no a ye de na chede ebema no bronya chede no ewo se wodi kofie ni nyina ewo se wodi kofie ana obe forso ya na ye bebi ahoma no mebi ahoma na tum ewo se enwoma no a ye de ama wo no ewo se wodi ni nyina kofie ana se yenyi bi emfa ho ye no sa no a na ka ye bie ya homa no na ye de ama etiefo se asemu a chama general Mwasamu akofa bei se enwoma company de be ma se emfa kofie no ehu hia se ye mfa ni nyina kofie ana se wo akudenkuwa bi a ewo se ochem na akoma ni bie eno akoye asem foforo eno kra na wohwe dem ha debate kura abasa asem yo smedika ka asem mo pa mo yenyi fa she frigim asem yi se de debate bi asore dem ha no wo mo se na we fie ha no efie ha mema wani abre ho se eno mfo ni nyina kofie obi a na wo empra ni bia na eya asem o sa asem zo ehun o asem wo yi ehun na chief executive producer madwuma de one day watru ne tawo o se enwoma de nyeni nyina na be kofie firi se oyiri didi a on pranso didi enu ntino obi aso wo enwoma mienu e didi fam ntino kantan kranka se ho no na on de nani eda nani hwe wafutu sem ene sei enne efiada no sana ya na ye kono wafutu sem ene sei wafutu sem ene sei enne no efiada bia no se ye de afutu sem no ebesi ya wada ye jai ema ye tiefo nyina nso so sa kwanya baye se oso ubetufu a enka wo wafutu sem ene sei a wo de bema adasa se ka we no obeya hweyi we ho anase we wote ho firi ho a ebema brabo akonkai e de amawo na ofosuo bema menche ho no me de ene me ankasa mafutu sem ne se ewo se adasa eya hweyi abrabo mu no se de enre ko no bibia nkamfua no eya hweyi nsem o na ahweyi no me ka mana kosi sen ye nwia no wo firi kuro ketwa mu ba no ye kan bronya no wanhwe yie obi beto mpaboa no na sika kakra ehye ne bag mu no na ya no makwa akoyi hweni ye sister ufrika musi no obi ya na adwe se anti akua unnim no ba bia efise ufri ukuro mu ba no na obi ani wachi a obefra wanti akua nyeso ko ne koto de woto na me sa ka kire obi se ahweye no se wo ko na ema no omotete pavement no so no to nwoma no sister bra me pa cho beto me nyon bia ya tatie wo mo ya na akrofo no san ya tatie wo mo pa zo mo frefre no mani abre frɛ wo a ya na akrofo no san efiso mo ankasa de omo ne akrofo no a ene ete sa bia no so enti omo nim omo yie pa
omu nim omu yie papa enu nti no mesre ye nuanom se omu eye omu adwene se omu kɔ kageti a omu fanhye omu trim se omu kosi atamfo bi atamfo no ne akronfo no nti bag ahweni yie uboto anu ahweni yie mesrew wani abre se wo bedi bronya omu so ani abre se omu di bronya omu de omu ayo adwene se omu sika hwe obi botomo wo kageti aho nti je wa adwene se ubebo bag ho ban ubebo uboto so ho ban sayo no ba mu dia ubetu akototo omanyoma kama unkosi yankwansia bia oye ne sa ebebo wo yie papa omra samwa ofutu sem ne sei mafutu sem na etiawa wonim Oforisuo enne mafutu sem na kwama Oforisuo se 31st night ana so dem bia yema no de yampa 31st night asoro dem bia mu yema yemu sese ya na yekopede ede ne yekoka che awrade ye boni ye na afimuni nyina no ene yekojai tun ma de ana hadwe wa aboji ye dum light ye pamuno ye dum light no to mo yesa na afi o ma so ye na afi knockout ni ade me pese mafutu sem de say eno hwe no ma atia sensen wiem ye na nyame adaroma eno ma kofom ye nwanim bia pri o makoma se omodo omo no ma omo nteso da no mo hwe nipa mene e wo kumasi ye nya so na 31st na te gogu asori dem o nipa hwe yo sa de no obi aprim na koma se na de okofa ye no wonu de wa sinkete se odi bebu ni nua no na owie wasan akote asori dem ase bonifache mesre mafutu se me se nyankopon aboa wo no wa ma o capital na wo de ye adwuma de sese no mane nsesa e wo kwa bi so se nipa bi twa nipa mene e wa ene o se yate petrol so cars esan piepie so what study say na yate petrol so traffic na ba o se traffic asan ba ebra ye to petrol ye hu course no nipa bebre park o mo car na yi adrova voice what law face na e ho na me ba ye be se nwa eno na ene se da be me ko me sore ko ba bia no pen na me fa ka kwa me fa trotro me te ka ni na de bia kumasi hankoa na ye to ayimu a be sinna me ne wo kase kumasi trotro putra mu a pasinya na ye dey mate ntokwa be sinna chese de sese ye no makase sa kwan so mafutu sampa munteni o sa kwan so efiri kwan so kokro from kwan so efiri friends ay Anraga junction ebesina ko ay friends Kenya ase ne ade de bia no mo edua no pa driver is different edua na joa driver is different because that driver no obeso mu anadwe ono so ni mate ebetwa nipa mene ye besre mafutu se de nyankopon de ma no mo ani nso ni enya se ye twa nipa mene ewia na ye se de akobo aban ne se aban ne na enye ampa aban ne ye na famu de enne no ma bi wo hono ma nipa ne se wokofai enna me ne mate ni na ka se ade amo ye no o ka chem se ya te petrol so a ye nte spare parts Sompa 93. nam se ye te Ghana ai da ben ne ya te se ya to spare parts munti ye de ya to petrol ya raise a friend say car fair the anyone say yes say petrol cost in the yesterday day ya tum but en so strategy o mu use yes ya te petrol so o say spare parts in so day ya nte so to still the gina na manyantie bi se nyame ya adom aduada eno ma besesa se wo se nipa bebre afa papa jale nipa bebre afa papa jale papa J ye besre enyo bia na capital o enyo bia na tia so dem anu wonam a owo be mfa se 20 million kwada o nyankopon adom na so wadom se bi ukuta capital enne emayo mu okuma sei ebi capital yakobe 20 billion enso sabe akofa no ma no no akofa ye no wo se ya tete no ma so nde wo twa nipa mene bro nyen ye besre me di masem ba wie no a driver for na sabe mu fa nipa na modo mu bubu o mu toto no adu time a yesre wo mo o ma twa e ba che Oforisuo edu bronya ye fenu sope edu bronya ya maame no mu kodwom ya maame no ne anwa ma mu kodwo ne yere no no ana no odin obu ho no mu a ene kura bo de wiasa sesem
and never since you was like you, and they bring in you to now. Her say, Mammy Fui will be a crash and a cheek. Now a fucker fitting her. Well, Bunny, a big Janus, yes, a young Raga Junction. They'd never see some run about one. Or do I must see from no asylum do crow from, or do crow from a no say you must go airport, or do airport no say you must run Raga Junction. A day. I then was Wagana. Your best say, Kumasenkwa, this is Peru Kumasna say, young answer 31st night. It could go as already them. Young could go as already 31st night. Na omukogua so dem sa no omuba so omba ne epon so na bia ba nso afeli o asa afeli ye ko nyankopon re ofosuo nyankopon wo soro hu nyankopon ya na edu mebi a oro so se wo sere sa enti mi manga na pa ni ade na ekoso yi sikai ba ye yetua mu twa ye mene twabafo no mu mate mu twa ye mene buronya yi bedu me so de opa hwe nipa be ye mobo ye bubu do toto cha from a principal any a soldier for gubaras adu time assembly necessary o mo sham ofti dependent na hank of go ne driver nsa ko be ya we masa he police soldier ye de o mo ye no ma wo first na obi ka se bi wo say first no na ho odin a na wo sisi wo nwia enei o mo hwe no mo se no ye nti ekuo bi a ye friend soldier ye friend police ye nti kuo bi police ni yemfa nwan oma no ammo timamufuo enna saa no ma ni nyina no wo mu nyina te baras enna ni yetwa nipa mene ofosuo ensem de wo ka se wo ka Ghana asem a na betra fidie so a won hwe ya wo ta ma de ede be ma no masa wo beka ma na buru so because enwe editi eni nkon ahun se nipa be ye me kan kama na so ayakwa ebedu omo dia so ta mo fanto omo ma fantia enyo omo ne ayo de mate se omo asema meka no ne kana omo ka no ne kana omo nika omo bro fosu eso agba yedi wo de opa edura numra na se wo fa kwan yi so a wo de na otefa kohwe swamra about one nipa ejina ho pa peka what free baby o ka na ka chense wo ko tek enso no gugukura kakra ya na are ho kra am fansia kata gangan na obi na say wadaroma enti me pese mbisa say omo na futuo na wotu ana futuo na hit za ba mu na on say ma ready eniema bi e wo adwuma mu asi e fa omo no ne tofi akwa ho free say free say free say openi emrantia hene yebo afelekete cho be mama ne tei to mpona bo man enya be be ko ye ye ne oh isi openi omuna samo na di ade so na ase this time you ese eniema bi se wo mo no ho aha I don't know make up abesi so because baby oh baby afuto no de nam no so wo tu Ghana fo so why politics asema make no hwe o ma dwen mu dadaada na mpesa meka ho antina ene senye Friday na me be share Friday afutu se de boja ye afutu se ba bia twafa ya me pesa meka me tu ni pafufu na won te de mpesa meka okay me kire se afutu se mo no me kire se wo fa wo bia so wo no wo maame bi ekofo obi ka wo ye kotwa ne mene eye wo ya ya te Ghana ye bo aban sobo so de wo wusu kantanka wo kuta bench ti baby open na utwafa so what you say na wo maami bi ene wo fa bia ni bia ye fa na ne de na besi wo ne nsu obo no eti mi tu omo fo so omo nsesa matia pa so what mati wadaroma na okay asa na kantanka ebe bamu no ye hwe na ye mo enwura Sompa TV no so ye hwe na ye ko Sompa TV no so ye ko Sompa TV no so ye ko Sompa TV no so a na ye de atoa so ene no akwa ye fiada akwa ye fiada ntia so ha ne aso ha na ye de bronya nsem no tatemu a ne ye kokko ye nim na bronya no de wo mo de nyoma beba bebra Asem Mpe Nipa fon de wo mo din no de maleste enna course a abeba beba no me de me warushim kese pa me warushim kese pa se ko ni bi kura na omo na bayi enu ti sabre ye ko Sompa TV no so Sompa TV no so na afei ya toa so ade afiri ho Sompa TV no so ote wo mo asamoa enka ene wo ha
odifo po kwabena ene watia ne nachi ekakra bema usu kantan krankan sabre waje na adwa ono so panel member no efiada de wono se dwada kosi brada yi ya wada no de nene no ohuhurum omfa nkasa wo baabia nene no de se firi dwada no edwada kakra besi ya wada de omfa nkasa baabia sa na efiada no so no ohwese ono Asem Mpe Nipa dwumadie no a ono ankasa ahyehye no na waba be prum na waprum amana kama na emu adaho kama Sompa TV no na yadruso no yema yahwefo nyina akwaba de ba Sompa TV no so omna samwa ewa ha odifo pokwa na watia ne nachi kakra bema usu kantankra kaje nadwa ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya wono so atranse kama pa futu pa katachie na sa Yaw Aboagye Oforisuo meti adwam na mede Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so ene mano mabreye papa na Asem Mpe Nipa no Asem Mpe Nipa de nipa bedro hey bonku hine so ewa ha pike ono ene chichi mfidie furuma ede ema me pike na pike de ono no wakasa ya de ema no na nyanya de so ogina ko so ani pike ewurade nyankopon na eduru baby so a wa hwe so besi atia wo no na say me will say food for thought na o jeso be me bompai na amen na say hey na me si pike ne papa o man hene ene de baby ewu ma pike o we share yesu ane papa preachi ene ono so jeso na me hwe TV no so na si pike na say ono na say yi be ma we ekoba jasi ewa ha sa ena nana ya mensa brampa wono so eka ho na friye ewa ha sa ena abrante ba ko na ya na mjire finidin oyokoba enso eka ho a ya hyehye nyoma kama na yede eba abesomo na fiada no de ya na eboja ye fiada no ya na eyeboja ye na asemo na da proso se krupo twedi ampo basa ya dom hye ne ho animonyam na adwuma wura ne tofi akwa the general manager se nyame ya adom na so mama ya nyoma ye nyoma begwa akoduru fie ni nyoma egwa akoduru fie ni eho ani asem no na efiada so de eya na ye makwai ema obia etufo eno ena aduru kantankranka so a wode na futu sam eba abema won bama wusu ne wo futu sam ne sei ameka se mahuni ma mienu no ya meka wo mono de no na ebra satam ye free no ho a ye ho se yehia manager tofi ene ni di nkomo ene ni di nkomo no papa na Mr. D ni yie betwa ne picture bi wo hunu na ye start adwuma nyanya wan yi a ma hu se difference abampa tofi etiri ho dwono ne kwa na ekonanim eba ne tiri ho dwono no level na ekọ high trobi ona mo a wotwa mu ana masere kakla wo brecha anwaka dada tofi akwa wo brecha anwaka dada na niam me brebe sisa me hu tofi pe na makai o mampani dada mahama ti tofi no after see be dibronya ye wie be see next year ending no na ni tiri hu nyina ye white abrante ne bre oh ya juma na toso juma na toso so hwe Trawan Media ono ena ye di general manager ema Trawan Media nyina wo kosunwan wo konkuransa wo konkran nanka bet me dem nsoma no na ne etie die me se do siwa kokora do me nsoma tofe ekwo di tiri hu ya na ye fita na odaroma afutuo yin no mekwa mase se wadaroma so obia afutuo ni sei wadaroma afutuo ni se wo ye bema na se wo ware na se wo na wo yire ne wo ma e wo ho no mo a esi wo yi akai wabusua enidi nya wabusua da yes on se na bibia ba se obia ya wo se me yire ne me ma eye wo ye bema na se wan hwe wo ma aban no wo bi ka wan hwe wo fase aban no wo ni bi ka na emom no wo hwe wo mawie a me bi nso abusua so wo fase me bi nso wo mo so because empanifo ka se bi se sebre mpredua san ye se kuntunu hwane a na chi e na eko enti wo ye bema na se wo bobra
ejapade a wo beye no mesere se mabi nso abusua so anya bia no na sei wo frifie ebetimi abasa abusua no ebi aye wade amana hawo betanya abusua ni nyina enya abusua ni nyina na sei anwumre ade amamani abre no bema bi wo hono mu a wo frifie eduru baabi ma ne ma midua bi tua school fees da eduru baabi ma abusua bi wo fa bi tua bi da nanso so obebo brana obekọ akoduru baabi no na wan na adwen se wonde ne yire ne ma enko apẹ abusua na wonde ne yire ne ma o na ekoba se bema no ne maame afrim ne papa afrim ana che se woni abusua na wie dodo na betema wura mfie o se wo firi efiem wo firi abusua mu wonkola brem no aye dan abusua ni bi be ye o papa aye dan a enti first na ma ni jetetifo no ho wonya sikanes wo si dan a wo si na fie kakraka edan bi betumi wo mu 60 70 ene ade enso na no na say wonim say 7 preduasa akrachefo pa na emu afie wo ma mienu na wo hwe ba ko pa school e ma ne kokodu gina bia na se ba ko no se wan hwe no school kra na se bia okọ kakra na se ni tini mua no na ko na se okoye adwuma bi ana business bi enkoye school asem a saafo no bo afie chan akrachefo no o mo akrachesem no do yes pen for no so wo mo na tasi fie oje proto a kakraka bon se fie no 3 bedrooms so na security wonom no behwe na krama piece kra e wo ne dan no sa da no nim de no wato fence wa fa ho ye fe no yentem ko ye so onya da wa ha no wadem so ne mechiro no enti mesere pa kuntunwan a ne nchi na ekọ na abrabo no eduru ba bia ye fu sane etese bicycle wo kanu eduru ba bia obebo bepo obesane awarejaye wo ho be ma wo yire ye wadamfo fatu utirim menkan cho say ye yire basabasa hwe wo yire hwe wo ma sede se ne fata ne ma bi nso abusua so na kuntunhwane a ne nchi na ekọ medase okay katakaka ena wote ne kana sede osika se tete ho no obi wo ho a osida ya ebe 10 ana 70 rooms no na wa mama kai mampon kwa me agei papa we ye kan dan ni abrosa ya wonim si papa abrewatia ofo so be ma afra watia na wabre de nipa ba ya na wo de abo Asem Mpe Nipa adwumadie bia makokeka de ho na wasa na okoka bia makokeka ne de nyankopɔ ka se na obefa na ho na me fa moto bi wo Santase okay delivery phone bi minim ne baabi a na ekon no makoduro no na e wo se me pa na chew na me sere no na wo de me ba nyankopɔ nhira brante no pa amen na Edward Bafo ono so free oboase but se o Hollandia abrochimemo ono so o hwe yetie ne ya na otie adwumade enti ye chia ne papa ene anwumre na ofo so be ma ene me so mefutu semo amede ma yetiefo ne yahwefo nyina ene se nyankopon ne refill onyankopon obehwew onyankopon obegyew de nti amamede afutu sem we sei eba ene se akato ne bro na bro nya no yedi sabre ya ye ka se ne mamu ayeden ewiase nyina obi adi ho adanse se enye betesa obi ani ho a ofa abrabo no ahoguno so nanso yese ahemfu nkyiniye ebi de dabi achi obi wo ho a odwene de one ne ma ebedie ho odwene de one na abusua ebedie ho odwene de ebi krampa wode beto aduro ede amani kunu ya afo ana se ne yire ya afo bi ana ne babi a waka demo a ohiamoa ede ama no enso otwa na ni hwe benkum hwe ni fa na ni nto obi anim se nyankopon eyedunsin ya woso abrefo se nyankopon se oma unidi ana se oma wano aduane oma ade enchewo de a na meka cho se wo nkwa wo ade sa ade a chenwe nku ade wo nkwa mu de nyankopon obema bia sonso oye ochesu nyame a ochema ne so aboantete aso na enu nti mefa enne yensemi so aka kire obi a ebi owa hohiehie mu a eden otwa nani a ento obi anim otwa nani hwe soro na soro muna no na ode hwe asase so na asase buna ni chie se arehemu ena wose wonya e wonyankopon mu
ɔmfa n'ani nto Nyankopɔn so na ɔmfa ne su ne ne dadwen nyinaa ɛmfa nyɛ mpaebɔ ɔno ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ no obɛsane na wakɔ yɛtiefoɔ bi anaasɛ obi a wɔtie yi asabre wakɔ ahohiahia mu no ɔbɛba ne mmoa ama nneɛma akɔ yie nti no ɛnɛ deɛ mede sia no Awurade ɛna yɛsrɛ ne sɛ afe ya ɛyɛ mfimpi mmienu ne aduonu aka ɛna kakraa bi bɛsa na wɔtwe mmienu ama yɛde afe na koguo no yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ wɔno a wɔde yɛn efra aseɛ no ɔmfa yɛn enkoduru awieyɛ pa Ebeneza de ɔde abedre yɛ danase papa yɛ nanso na afe ne kɔ awieyɛ a ɛyɛ na emu nsɛm dɔso ɔma mu nsɛm no ɛnyɛ nsɛmpa ɛmfa ma yɛ na obi a oni bie Awurade enum ne bi na ɔno so ne nabusua fi we sɛ awieyɛ wonya anigye ɛwɔ wɔnom so abrabom medase. Okay, woso wafutu sem ene sei wo a wo hwɛ yɛ na wotie yɛn enso ɛwɔ Sompa 93.1 woso wafutu sem ne sei akonya bai se tufo na omanfo enyam adwensakira enka wafutu sem ene sei adafia da bia no wafutu sem so ode ebeba wafutu sem ne sei 0551 931 931 0551 931 0548 931 931 wafutu sem ene sei hello Oforisuo bema. Yay. We awa oni atifu oyibo national midiwadu adoati info papa pefi. Ajo oyibo na miko working of. Sama dadie so. Egbe nyimle say amu dem life wo ho. So sama dadie so kwasi from Fiano. Hello, in amu dem life wo. Sompa TV no. Sompa TV amu fe ni agro wo. Jo. Put them live. Ade paneton hono no. Me tu kwan kakra ti na mo ntimi nka no. Ajo. Akwa se wake up no so ama bibia ba form ti na mo nti nka no ye hye ho wai. Jo. Ye ma ye nyina ye ho afisha pa. Afe enko emeto ye. So be ma ni tutu kakra ni bi ma ni nuan mu ni se. Down say ye di Christmas ni wi a e ya na January no e ya na mu wa pa. E ya e che afana busum ni begu. Timi dia me futu sem kakra mi woni say. Bronya we di bronya afi we ma otimu nye din kakra. Hey. E che say enya sike bia na obekam se odi kwata ba bi na odi akọwe nsa na odi wadan fofu akọ bia anum. Se o partner ba akọ na obefa na fano maybe a more to kra ufia na udem kra na betimi atomo kinemanu na unim na 1000 bi ebi wo ha akoye admanya 1000 bronya baiti e ma se akofa ma be 3 4 na odi na akopie ye be di Christmas na ewie no wan he ya na de odi best afi no enwa ye di amount ki kakra mi kan se sikanu e ya afie bi na me se ni nyina Nigeria de no eya na emu wa efuto sem no January no ya na emu odin ye papa say ye bekwa kwakosimi atuaka hello Aboagye Oforisuo bemre yey ana majo Osei Mpe Nipa umi aketwa Richmond small boy carpenter mampoten na se mtipa kakra ko di kuombu no ntimi program ni ye papa na emom no so radio su de na ntimi so TV su de na mehwedi jo na ntimi frɛ futu sembre sei anso ko bono omati motin ko Sompa makati apampa omo tie mo papa omo hwɛ mo papa ovo ana chese sant na agi ho nyina agi ho papa na Oforisuo na futu sem kakra ne se mi de mesri nuanom brante ne mabawa no se mi de mesra mo se want na ku school a bad na bisu de netimi aka because small boy carpenter man continue Richmond anya adwumasu aka maintenance na ku ha but na ku ma ho pa na nya bete me tini giri me hu su adwumanti aboa me papa netimi aka nyina se brante ne mabawa no want me and coach to university na ka se ka tini bi oni bia ata adwumasu da boa kakra me tini aka na mom be na ye ku mi so 93.1
Sompa beno many jane mo ka mo chuma de na ni man de o wa yira nje ni men ko bi so wo mpra ka ho a te mo mpra fo na be boa eno man pe da be ko yi di a mpra so di yɛbɛda ase na saa asɛm wei no ankasa no ɛfiri wo kua na ya wada mu no ɛho na nnwoma no ne taa ne ho mpopoyɛ no ɛba ɛdeɛ nyɛ yɛyɛ ne yɛtɔn adeɛ yi o na ɛduru baabi a hello hello pani maa ne so kakra wada roma mete wo nka paa baabi a wofirifiri wo din yei Penny kasa den kakra wadaruma yente de okanokra. Your call has been put. Hello. Penny Woodin. Hello. Meto nkapa wafutu sem ne say. Hello. Mentie TV no, entie TV no. Yes I am wow. Hello. Pache Baby Gideon. Okay. Sompa 93.1. Ipacho Afutu service. Yeni abema no na sema wakae na meka kakra dia toso. Hello. Metio pa. Masema meka yeni abema ni dia na wakae na meka kakra dia toso. Okay. Any say. Hello. Hello. Last caller baby a free wudin. I don't know I'm going to friend anymore. Okay. We are the man e ka sindi. Antoma kuma pa. Yes sir. Be ma o yi jawa. Mo gidin kunu. Yes sir o te ho. No an fa wan sa. Anya adwuma. Ahotre dia ahotre die. E mpa so ja. Abibia ba kwa ndihim sa. Nam se me futu aka ni tuye mrantie. Okay. Edafia da bia no wafutu sem ene say yede ebebrew ama nwoma akonka yie papa na efia da bia no yensem o ya na yetabiri na yede to ya pronso no yede tabiri na yede to ya pronso na ye bobo ho no ene ye wo bidi mawo ene ye wo bidi ma papa na ene asem o yede ebrew no se abrantie kakra hye wataso abrantie wadwuma sem aye kama pa sidi usika sem esikosoro no hey abrantie o mantem ho amanfo ahu se sika bon ho na sika so ya pampan so no utwa no ho awote na sa abrantie wei na wakofa ababa wa bi na sede wasi abo ababa wa no ka no so obeware no obeware ababa wa no mantem obi anim no woni ababa wa no so omokọ bani na omonante ne so efe yie papa na abrantie no ka wa bo ababa wa no no si e kase ye de calculator to so e de computer kura check ya e sika twitwiri di e de etimisi abrosai a e to aso be enan wa ba ababa wa no ka na mom woni ne da ba akopɛ e no ne da ye ababa wa no se wonware abrantie ni biem ehu behia se abrantie no obagini sika ana se onyai ma ababa wa no emfa ne ho enko hey wei aya samwa eda ya proso ya de ebrew na ka abrantie na abono ka wabono se yanka bibia nkyra abrantie no a wanhwe yie obetu afa aduro kura no mawu efiri se wabo ababa wa no ka papa na da bia no se ya wonne no beda no na wode nsem bi yi ne ho ano wone ne da ba akopeu ni muka no ye kwaba 5G drink and some way and abedwa so na 5G drink no ya nom die bia aba na ababa besia bronya 5G drink non-alcoholic drink 5G hey na 5G drink no haban wom na yaka hama so dia na eyadro enti wonom 5G no na wo de esa ho yade na 5G no ennuane aduaba bia ewom no ahodi wom a se bi ko nipadua mu a utimi se obenya ahodi ye papa no ebi ni greeting greeting no ebi wom a se wonom 5G no bia
na so bo minimum kakaka na green tea no wote nka wom saa na wote grapes so enka guarana enso wote nka yie papa guarana no wote nka ena grapefruit so no so wote ebi enka wom Jensen no so bo wanum tontonton kakra utimi sa jensen no so wote nka yie papa na dance die no de sese kura de best studio a utimi se BCC ha enya asanketo akra na 5G drink no usu wonnom ye no emu no da say na say wadahuruma 5G drink no on say eyensa bia alcohol nim so ohu alcohol nim na menom ye no me kanfo ama emema omunim sano me kan omunim alcohol no mo especially split no tot no odi ye mixer ofoso be ma ene weekend in afia day na che say 5G no fanye ni polio on som yes wo kwati aduru a ohun wo aduru tie na ya hahama wo do a wo twa obi aduru gu ansa na wakwa wakoye den wakwati wo aduru wunim me de 5G no France bi alcohol mu eno anadwono amepon ye no na ofosuo 5G no me wo hon me tumu sam ye bema no so wo me tumu sam ye bema na ni bibi se renchen masa na me sorry anopa no na me wife say na me da ase na me say adan wo so de meka ho asema kire na me say esemba na be ka kire me no afa 5G na akita me say 5G no wa peja entu ye bema na se wonim sanom a especially spirit alcohol ye hwehwie no what the 5G a ofoso man fancy ya wo no ofoso bema 5G ene me bae na no me de menum wie in fact ene me ko general manager office anka usa sante kasa was asem se we tosofre bibisa kamera ka che yo so no me metafre ma no se o po bata agia ne dia na agege ne ba asa kwa na nko manager honko ehwe da bi ofre me na me di ko mo wie na kamera ka se mam kakran ka ho se me nsra de mienu sa but enra nko enen nko da kamera sra de mienu na me so me ho so 5G no awurade nyankopon hwe Sompa no ma wa ade bia de baba bia na nya ya ho odin nyankopon 5G no me nipa bia on se normal ementa mo normal ho dawuro sa but 5G me catch was se wo kwa wo de yesi yo nsan se yo pagya nsan num ni nyina pagya nsan num ni nyina wo kwa wo pagya nsan num ni de wo ho no ebe hu de wo pa kire bon se 5G no a wo ko ni 4 se dia o hu ne mo ye ni 5 ha o se bi na husuo no so efe na husuo na efe papa 5G na husuo na we unim na 5G no unim de tie ma ho de na no ye den no won so okode da ho okode na da ega omo fan to so ma won so okode da ho 5G no unim don't try no kwa no unim we kwa timi san de siesie wo dem efe divider ni mo no divider wo sa timi na ni kwa se ne 21st century ni kwa se ofriji me ehwe dunya ya bai ubenya visitors bibi shem fa bibi gum 5G wo de fa gum kamoni besrawa otimenumbi yes buddhist ni besrawa otimenumbi friends nankabani besrawa otimenumbi enya trimodensa oh na unim obi ba na wi ba kokora de 7 na yenyam oh yeah because the park na efe papa enti 5G de enya de ase ni test no mo no hwe ekose yo emu da moton pa o ma tum say yes wo ye be ma na obi busa se no ba ha no kutaka obetuma nya bebe na se de ha ho faka bra na open do so po se opese wo bie so kakaka na yefa nya kogumu kwa na ye ni abetwe nya kogumu ma efise ye di hu dwuma se si ade bani ye de bani na mom in fact nka me ya sire bi na court of you no na o so be man ba ko na oh yeah mema obi 5G no wa ma shada to we ni sifie ma catch o say do weekend na fie dan metena ba bi kakra what you say enti spirit no say o de fane say alomo edenyo won say ma hwe kakra na say me no anam de pamanum ovosuo ma ho de ne different me wife fine e no de kire me na wo ye wo say me da azam say den na adam ase no fa we no ye mi say ovosuo me be ma o na we no say ehwo dance die basa no suspension it was easy na ono na so man ba ko wa ma o say chese o ma me work bi mitimi kan de ya anza no man ba ko
na se be opani ne me ese me kon do ade na ma no me dey wie yes wo mo adwuma ma ayo adwuma ma me wansa oh ani antwa yie na se ndwa to ama onye sa wadaruma me ko fia me bobo na ko basa de na 5G so ko fa asemu aba o na 5G no dia dance e ba no se 5G no ebinya ko nipadua mu a anajo utimi ya adwuma wonse bema bia ya na dwudwuma o yes bema bia ya na dwudwuma na 5G no ankasa no 5G no so okode no da ho de a okode no da ho pa de a na mame abu 5G no asemika mema nkwa na ya na dwudwuma akwese so ai obi a wadu fie so a udi mema ne ma agro bia wo ya na dwudwuma osaye de adwuma ka ho de adwuma no bo ho a no okọ night adwuma pa na American say bia ya betena sabre no ono so so apon ohe na eka obi won so so a afa na ono so so ye adwuma te se de ye obepon na anopa nti anopa no na yire wo fie na se na kanchima bi wo fie ono so so ye anopa na data adwuma mate ho anase enye mema nko mate ho na mema nko na ye anka ni je bi anim okay ayo ba ne be ma na ye alonso maramfo na alonso se me mani bi no mo enra alonso spetting pom aha me mani bi ena na adwoa ono so yetire ewo eyini ma ho no ono so me mani bi fra no mo frefre bi ma da odi bi o de goro nyoma 5G de o de goro nyoma 5G de what o de o de goro nyoma bronya breno na ya 5G be ye na ya ka kira mo se 5G no de baabi a tonsa tunsa ewo kumasi kropoma biada wo kwa wo benya biato na wo perido so po ne duduo mu atode a foni kire sompa na sompa na nkasa no sede wo ye ne nwoma no eni mu akatuapa no 5G so be mu akatuapa kan ho ate efise kwoto nwo no ma brada beto 5G ni bi na fa ekọ na bronya wei ahoho ebeba wo fie 0246 270 221 0246 270-221 Brasompa na beto do sopo se wo soto ho na opese wo de 5G eko na akogumu a brana ne mpanifo metena se ne anya nhyehyɛ ya emu omre emfa mawo se de be ya wo soto mu a wo betumi ate eso emfa so Abe Herbal Clinic ba mia be o dende ma mia be o dende Abe Herbal Clinic ono ena de sickle cells adura ba SS sa yade we na no den papa sabre etu yade yase mamia be amanyoma ekonkai emagana de se ewiase afa na nyina na mami ukona ni nyuro na wode ekwa abrochire no sedie wasi package no efe papa na no kura uhunu hu na wanhwe yade nti a wo ba Ghana si emfa bi mane no yade no ebetumi atu amem mamia be nko a ena obema wanya no sa yankota no so apatrapa yade bibre bia de free etiri nwan no ekosi ye na ase nyina da mamia be se bra no besa yade kama pa enam sa yade yefo ya ni enchirem ewo Dr. Professor Abe ho ne enkwagye yaresa kama pa abrantie se de wusi ha wo yire no enye wo yire na enwo onkwamona no wo fom susu ya kakabensem kansempa kire wo nwa ma se enfumso na friw ko na mamia be muaw na womma nkwamona enkosoro se de be ya one kan wo yire na bosomi we ama se okase bosomi we ama dia na wani agiye papa enu ti yenkota na so apatapa na yenko sayare fibroid na dawo yamu na stomach ulcer no eno ena sabre sayade wei udidi abuyi mami abesi nyabotre wate manya botre pa na obeboa wuye papa na bronya bre mami kan so se mami yi papa junso krobo no etuo ntwa wate bronya wei emfa junso krobo nko bronya na se emfa junso krobo ubekọ wadanfo ebia na party no wantimi ankofie afei no wanhwe na nsuo na koyiri wo ho emansuo ni koyiri tatata yesrewa tatafro bridge na sei enkoyiri kra yanko Dr. Professor Abe wo na twonso aduro no eyenkwai enkate kwai ena wode aduro no begum no de amawo wonom kwai no na dwonso krobo no etu etwa yanko Dr. Professor Mami Abe ho na yatie biada yanko tuase ewo tano so apatrapa new site 0243 345392 0243 345392
ana 0506 460208 0506 460208 na yenko sa ye ho yade se de be ya bronya wei ye kase yenko abetumi akobi tu yade na se ewo maame abewo na nyoma enkonkai emfa emma kekedekede ena asemo yade ato ya pronso no abrante no wahwe ababawa no wahwe ababawa no pa nyame ne nukura ni wabɔ ho ka papa ansana no yenko computer so adwade mra na ye ne ahwefo ne ya tiefo nyina da sasem wei yempe ne pomasi bre Odofo mema wakwaba eba Abe Heba Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Heba Clinic. Yade ahodo a Abe Heba Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Heba Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Heba Clinic wo hwehwe Abe Heba Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and wo di yade to abra bo so amesebra Abe Heba Clinic Abe Heba matia kanso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house of county and a mammy genaha or how be a dawso say amane na dawso eka na dawso yale krankro na dawso otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yesama, and a weekends biara so yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, and this say yamu say ya, na oyirika yirbites ninimia aron orange spread drink. Ama say no aye different crowd. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And he said a year our dear abedin to a year and I upon to a piano. Or you can repeat us ninimia around orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom, or you can repeat us. See now your difference. Around orange spread drink. No meaning ansem, one Tom many power won't in fear do much. And Sessa open for no FDA AG a ready and crash action. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved.
Obakus. Wouldn't miss our panyin in a yassim, and no, I am to me uncle. Yeah, bono, or by China. Confanco, Asem Womo, Bibi Power, Midasabin Yabeman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, and Yanni sissy, Yanni, and Yanni sissy, Bibi Pa, and their cosso. I'm worried for France and Antessa. And I'm around for one country. Listen, that you would yeah, some kid to it. And you're not here for, or be a tea, you make ye. Bama do Bribia, and so young Hodru. The manager about no Yawadium, where any a simple cry. A Druby was cement about soap, as a Coramampon. Your friend cements Vita Hebamissa. News your ho, the Topa Yaso. Nasadre, Memma friend a gang, a member friend a gano, and Nihamo. What the answer will not open member friend a gang be at all. Every was a Coramampon, cement Sabaso, and then Miamia Toby Bidronia Brofudo do one. So open the door to ya, Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Resa number C 0240 616061. Member friend a gang, Remember when you do what you enter me. Okay, Asem Mpe Nipa Jumadie ena sabre waso egusu Sompa 93.1 Sompa TV ena wohwe yen efri no na yasem a yatabiri ede ato ya pronso enefie na yebebobo ho no abrantie bi ababa wan se de wasi abon ho ka no na eka wa bon ho no eche watwe ho nwi sasika watumi aspende wa ababa wan ho no esi abrosai na baba wan no wadi abrantie ni hwamo na wone na da baako pe won fiduduo no one ne tenaye no baako pe ena Asem Mpe Aduasa wama no ate awe eno ena akoye asem foforo eno ntino sabre abrante no onyi ni sika mfira baba wa no ana se sika no ahye eya sansabe kekrede hey asem wei se binto woda ena obekasa asem wei no di abrante ye wonya de ocheche no hwe antuntia womra samwa Oforisuo ana asem wei no megidi yese we be call aje when you half all aje when you fu abrante no oni ababa wa ni shiai o de odom Oforisuo ma men kasa asem fam build me point yes ama nipa bi akọ nsiedo ewo no ma bi hu ye meka sa asem nipa bi etimu nya omode emum de ye kan obi nso beka se bode ne ho aka oba no Oforisuo ne oba te wona se ohwe na ana sebe wo ne ho adwen papa enkenye bone o nyame kura hira wo Oforisuo enkenye bone se sebe mpe wo ne oba te wo na wo ba no sebe wo kofa ne fi sebe atechem na wo so wo pese wo peja no ya ne yakosha no bema ene hu oba ene sebe wasene pe na nse kura na sebe education kakra ne ade a chese ema mani bitimi nya vem etimi approach bema e wo pass am but kafes no ni enim sa ade no ene bema hu oba de wo pe biara Asem Mpe Aduasa wo yema Sompa 3.1 2 billion meboa they are buying 2 billion okay ejada ho a na sofu gwa ye dan ye tomu bibidi sebe obi anu a wanye nkrante na sebe okori abotukura wa hwe ma ho afa de ope bi wo de ma ye konkran ye drojo so a osiminsi fam ye nwa kofi bi enwom sinkame ne wa na konkran akojomo ye drojo so a osiminsi fam ankanya bone se nkame hwe wo nya bone se ma bon ho ka wo ana me ba yen so obi anu a wafa wo ba wo baka je akojo ma me no ntwempra na du be 6 months e ko na mapakwan bi afa so e da ye jako na magyawo ente sa ebi mu ka che wo ba se me waro one na ekwa na wonya no kwan a pabam but be ma idie wadi bibia hyemu kan wo hu se yes asa be na nipa dodo se na fa oba omutim bɔ ne ho ka getting to 2 billion awo kwan be so yes okote ba ku de ya na onya ba de jana so botu me yedu se be wonsa aye tenten ama so wachi dware a se be do ko hwe enkwa no yes wan de ko hwe wu Oforisuo ma men ka sem cho se ukunu sika da ho ukunu ko awon sika da ho
na ofa na se wa mo na mana stealing ukun sika da ho na ofa no amo na mana eye kro no ti asem ni ye pa enti be ma bo ho ka de wo pe bia wa ya ma wo se ode ne koto adwuma na se wa hwe no wede mfa ne sa wa hwe no akwandi asa nyina so Sompa 93.1 to hu ba ma ukodu ba bia Ghana fo ma ne ma no ebi te sa Ghana for money bi ete saa nim so mi pia medu no mu gya bonte wo tweme omo te saa no nanso nya masem hwe asema make o ka hu bia tweme fo mo ofosu 2 billion iska ketwa se wati emi adi ba kunti enya ade ya metimi ni watena bi enti sika no famsika ma me ba me bebia me wa kodui mato huba ma mato no wo de sika bia wo bia no de na mum sa sika ne nko ade me sro e ka ma bo 93.1 ashe na wo so wa sha bi wat me di ba ko ofosu tie be cha fidie we so ni ya tufu ma o kina bi na wo se be man na so oje ofosu be man na se o de saka ni sika tio enye wo be man na wo so waja wo ba no ena nhyehyeye no so nkyira sesebe me ba sa me betu bi awe akọ awade asem ti na ma me gya me sika gum hwe obi beka se be man won say o ofosuo wo hwe no na je so wo hwe ne yire ano wo hwe ne yire akwa bi so ti na me ka se ye kwa nkan edu so ba ne se wo sifo adan ya hontimi ne me ntra bi because of the desire tenten won achi ofosuo enim de nipa bitimi yo sa no mo edi nipa bi akwa samado enti wa wadwen se ana oba bi o na dwen se wonu de sa no mo kwa akoye bi ene mi gina aka se ese se oba no pe be man sika de ma no akwa bi so na se mejini me ni bi so eno ne mejina me ni bi no ena de nipa ko no ofoso ma fa wa de ampa de ma yusu ena wu bu same ofoso se meka shete kire wa se woni kokko kwa obetuma nya kokko na mom eno ma bi wo mu a atete akam huba wo no mani bi wo ho ababa wa no so ye dede so ti ase dede na wo ye ne de abrante ne betuma twuma kwagu no onye very careful asam na danya asam ketu asa o so no so wa wi so oh de be ye de adea sweet me ade adea san ye ka no ofosuo nti sabe mpredo ase so te dan no ena mbefo anka 2 million anka 2 billion ka ubenya se ne ka be mu ache sanity eti ya sisisem anu ode asem na no ode ede awudie ba ede how ba de amane ba o wakwam wo hwe na ufie ye de bo beto ama wasefo ase ababa wa ne pa onko dwatoa no mfa brand enzika ma no anonka kasade sente sade a masa me kasa asemu amani pa da sene ya wutie me be very careful mejini ni bi wana no ode anu de wo wasem tie eno de wo wasam se megina me ni bi eye kasa eda ho wo pa obetima kan sa wo penso a untimi nkan sa ya tuo ya fonfom nkrofo bi pai but se ya nya kasa da ke wu oh kwa bi so kasa ema ese kasa da eden kasa ema ba eden eto etimi de ofosu me de masam wo ba wiye no abrante ababa wan wo tie na abrante no wa ye hard so abrante so ni mo ye ha o oh ofosu na 2 billion free wo kasa ni mo ye hwe ofosu ade a efe na nse na minwa ba bi watia enu a mehwe nsa na msa watia nyankopon ade noma bebre ade adomo na since idi areho ya ye ko ya ye bai Sompa 93.1 but o ma ye fe ni nyina no mebo na abaso a nyo no na abaso de di ka mebo nyankopon abaso na ma bo akwanta abaso hwe ade esa ye disika na ye o ka bebi awfire obi wo ho a woda techem wamma ne so di na konu nsu ahoro no wenu ogina konkon so no ebra ne ho wo no na no wo ababa wo ye susu ne ho ye fe o sa na nwa hu ne picture eti de pese ye kan nyina ne se ubetima ka se meje na me ni bi wana ne ho de e wano na wo de kan o ba susuma se munim me de abusuafo no ene oba na tie ni a o mo mpe be ma ne sika enfa nkoma no ana o munya kasade ente sa be ma no je wo so wo je be ma no wo right se so wo je
masa mawie na chese udi wie kura be ma ni onyini sika olaje onyini sika olaje na macho no olaje onyini sika olaje onye okay kanta granka na say dia akoye no omuna samu ase abrante onyini sika e we henfa ye tiu onyini sika we henfa sika na shim yo na say me sika na shim wabon ho ka 2 billion en woni nada o tia se oni na ye bibi nti wase ne bo so baba ba gini sika na shim ma me ka sam cho sika Anthony Pankwa na say sika Anthony Pankwa o tia se etumi so ne ma bi so de betika anka se ntonkwa enye sanka atamasi samne ko ye former president ataka kwantu anu mo ko sa ababa wa manansi akwantu be akwantu be no mo ko ya ware akwantu aware na da bi o be ma bia na so oba pe so oba wale no wale no be ma bia na so oba pe se o wale no na sei sika na hye ye tie nie se wo ye be ma na ukofo oba na se wo bon ho ka se be mpredua oba no enye se wuhu no na ne ho da so o eye niema bi ebia na we de ne kolo ne kala no e na wo hwe ya wo de pe no mpacho eno no hu no wansiesie no yanka akwa akopɛ no atade bi eyi uniform ni shape epie ye na se mpacho me na mo wofra na se wo mo no me pacho o kasa sema kasa sana atie osofo na me mane da mi fadue kadaga yego se me oso de okasa obekasa me hwe time ni ndi wala roba oso de okasa obekasa na se wala roba odi bibi hware ma me no 5G ni bi wate na ahode ni mra 5G de di waka ginamu serious e bantemu kanta for ma what was me no nye tie nie tamwa bema no ono wo ba ne kwa akoda no hu bibi wo ba no ho ebi atade bi na yi ni shape pie ye atade bi won ma hye ba na bones and hips no yi na se bi ne tu ye gina so on ya tare mi wo kra no design na ne no fui kama eni ade na ne kala no oba na siesie no hu yie enu nti na wo kose ne penti wo bɔ no ho ka enye news ɛna wo fo so yi fatu utirimu se wo hye wo ba akawa na wo ne no kwatena se wo ware no na wo ne te dem akina aware no betimi agu enye by force aware enye by force this aware ya damfufa aware enye by force yes of course maka abrante bi a wo call ba bia eya na menka ne se yenua mu ba e bo ba sibrai na wone ne kokekan ye ene wo charge no wotuaye no oba no ho akono sebe enti omuduru dem oba no ewuro no ho nyina no be ma no so wuro yi no ne boxer shorts no wuro ya na wodwe mu menka ne se ne ho sane no akoba sa ahegu wanya kra ne na o ahegu ena na wo mo nso so no before so ne beda no e no mo giwu sika na ansa no no aye bibi enti abranche no oba no wuro no ho a eja na nibo na oye bi ache oje mu no ena obeka chense ne ho abade a won fa ni sika e ma no ena oba nse na wo ofie anka se bi nka ho beba sika na hye wo ofie no wape wo hu bibi na mo wape sika na hye mu wada roma be ma no oba akoda de ntia me ka se sika ento nkwanye sa enke ewu atamos nkoda so tiase sika Anthony Pankwa wo ye be ma na no oba akoda na so yo oba na yare betimi aba se be ma no yare a wo de ma oba no me pa cho ya we o yare a ekum nipa wo de ma oba no so ahu na mi cho no ene nipa nkwa sika ntumi nto nipa nkwa sika ntumi nyede na abrante no de ababa wa ne picture ne ba ye no hwe ansa na okofa ababa wa no ene wo hwe no no na difference wo mu hwe before and after no ne hono so tie ena meka kire wo se eye wo ena wo pe wa ade ni yie so ahu na me kire aware enye by force empena twen enye by force se woni wo bi twempena na so obo no ho kasa dien na o ka cho se mentumi nwale obie mu a e kan se woni ne nya hwe dade afan be se woni na ye bibi da a sabe o kitamanfo yade ye ekum ni pe ya wo betimi di ama no ama baba wa na tumi ahwe ne nkwa kira no sikana hye to ade enye
o kwa je no wahefa be ma no tumi nya ni feteke won tumi nya ni hu won tumi enya adwuma kra ena me ka cho say na say ye me say sika to ni pa nkwa na me pa cho na mu yare ni ho no mo ho se na mu yare wo ho oba bi betimi ni be ma da yare obenya no nsi ni dada mu da okay ko owu na 2 billion I was spend this 2 billion wo oba yi hu anti dey abisa Ghana mpanimfo no no mu tua abrotia so be ma asem we dey minim ba bi a wo gina na sede ade na se akwa na brantie wo gisika yi ana baba wo susu ontua asem we hu o wo hu be ma bi nso so a wabo oba ho kada owi e wasate ade afiri oba no ho a wanya ho to bi mu da ma menchia mia mankasa me dofo pa mi kunu mi twotwo mutwo na ye bo asiama ba bi owo bia me da no wase ofo so be ma me da bia meka ti amete mi kunu ada roma no a engakanga kra me dia ba betena ha ene nyame adom ena mete hase no me be ko journalism school nyina ye mi kunu na ko performance ble mete mani no de abehye me nsem eti da bia no eya na me da no ase nyankopon koso anhira no na ode mi ko school no na danfo bi nso enso de ono ankasa ne girlfriend ata me de na me ye walefo na ode ne girlfriend enso e ko school na emom na danfo ne ka che ne girlfriend ne say ode ni ko school de na nso se wo wie na obeware na fine se wo wie nso no wonware na fine eno na ndi ababa oni tirimu dem anka se wa hwa me akoduru baabi ntene se ma wi a e wo se me yi ni boni aye se ma akoduru baabi enti e wo se me yi ni boni aye eni pankwa etia eti sanfnama owo tetala haba so sa woje ohun achinye pii nso so a wo be kwontem mama ka chiro wase wone ne dai so what aha nyam bia no ya na me bisa se me he mimi kunu ne me da me na me tenka no kwala mo I tell you emma dodo na no se wonya be ma wotimi ya ohun adwuma yi a wo ba no nya feelings dodo na ache be ma no kwala eno de be ma bia be di hu adanse enti na enti wone me die enti de enti wone ne die enti de mama nka samoncho wone na ekọ agreement we say agreement no mo ye yo wanya se bia wone na atwempena akwa say won mo ye hyehyeye se ye be wale e bia sukuu na chi na wo de wakọ sukuu na wie nyankopon aye wadom obi wa kura mpa ya se kura mpa wie ye okọ na okoye ne national service we bia okoye na okohyiehia mpanyimfo eno akoka ho akohyiehia ahemfo akohyiehia ministers akohyiehia MPs enti wo hu ni se be ma na ono akasa pushi no na okọ na nim no onya ne class bi ewra no obe na daka mena ekaya mi se enka oni na funa daka plan na ancestor bi opese ye ni funa daka mana I think some lady near say on one casano or back what you see that case. Of also Bama. Yenny mama bia on who so we are cronkron. Or money maybe no quada or Martin Kikawa or Martin HIV or Martin Namunya what do na a query they could be when young or DB. When seen that demo beam. Ababa wano 1 year blank and not conscious yet. Agreement is agreement. Once a soldier, always a soldier. Once agreement has been made, any kwasu will be a buso. So we breaches agreement now. Yeah, now what before? It's a baba wano. So one penny to and penny noa. Pesi and the bakwa janso. Pesa beman the bakwa jabo. Homa any enutaya who do dia. Any one himself one for baba brab tenisi canem brand. Ah, we can't suppose that one another. What did that say? What another? Oh, yeah, man. What oh, yeah, man. Oh, I know now for your discussion. I say no. What can was somewhere we or not somewhere about him no. And then pass us some mammy lie. Now, members also. What I say? What about one another NTDA? Me ena make us me oba bi oni ni kuro onya bema papa ne da oba ni theater nka mo che me man na oba hu sana na how many times wa bla mu hia na oba ne ho so wonya bema oya ade wo mpamu a ne hu sana how many times eya me ma mo hu sana mo sen
Obia ne ho ben sa ne na bi kra wo so ni mu ano. Ebia na ye. What you say? Na ye ka asam ana na one ne download. One ne da. Na no one ne to one ko ne na lan ko ne ye dey. Abrantie bi wo say me we dey kura mpa ma we o. Oba no so ka chere so no so awe no awe na ye nyina ne yawe ye ho. Say what if you know what oba ne da ye ntiden. Oba no so ne na da. Woni mo no o mu hia na no. E say kura po da oba no ai te say me. E say kura no kura na huri tra ne so a oye ne ne ma. Na wa kumbeme wa dosa bema isa say kura o tena ne so wa dosa na bema yi ho kire no so esan say ni denti no da so so na ba wi asa wo me da wo no da enti de na papa bi da ba ko so ye da na da ba ko so ye na me pacho awali jaye ba balance obi tue obi ka Kani se wo wale no kwa no wajai na enu ti na se wa ba e wo si enu obi tue obi ka o mu na samwa bi se wasa wo si enu da wa se ya wa no opata sewa na obi ntue obi ka eye bia ba ntina wase opata no odi ma be na ma no woni ni sie woni ni ye japade ana so ne ye den e na opata no aha eye question me say o do na dia eye den na say e wase opata oba no asem we eye different we nya different asem wo kwatwe mpra na bo ba no ka ma me foma me de ma no so mpra ka nya by so aware ma me yabo afa na ni so so me sam so ma me yabo akoma yi o mafra ma yi o mafri eso me o ya sa me dwan me pesa line no me pesa line o de Asem ba wie ye no me de ma Asem ba wie na ababa no offer blanten sika ma no agreement is agreement me no ko say ye ware sa ware no say enya nto a enya ntua Sami ko twa me dua wo wansam ho na sami enya ntwa me pieto de enka ho enya wian no do oba no so wi ni bi ena nyina ya wi ye ho enya be man kwa na wi oba ka tete no me kura me na adwa don kon bless na omuma me ma na wi wo mu no krampo no etwam ena ya nyina ya wi ye ho bi be ma na wi o na so awe no na wo be ma wi o no awe na na oba no we ye oba bensa okay eta so odi ni sika wanya sa dia Okay, 0551931931. 0551931931. 0548931931. E wasa abrante no gini sika. Ana se e wasa baba wanu so o tua sika no e ma abrante no. Hey, asem wey. Ehu. Megoro madam aseno no. Hello. Good evening. Panipa majeso. Udin baby afrefri. Seje una wasi mrantia ina na ho. Yeah, no an egusu ayeyo no. Anti masira wa bodi se no ya yisu kakra wa. Abise pa na bitu. Ya abise pa etete me pa. Na aje. Dia ko ba ya sekete. Kete cho be ma no ankasa na ono ompa bodwese. No nya bodite. Eju so de no so kakra. Yo mate. Na woni na hoyi. Bro mi ko di bro nyantina mama na afu kaka se ya no meyi na ayefe why. So se kakra ma. Enti afa mi bro nya ade so bre me. Mate, o se su kakra. Mate. Okay. Yeti o. No ti no ba. Hello. We wa unya tutu Igbo national. Igbo national yanko yanim. Na ne discapa adatu. Go so wo bi dia itala no ti eduma no ti odin for waka pa ko ni yo di beblo wa. We ni ti wo ti ya. Jo. Na boss. Ba manu. Oni abai wa ni kin plano. Abusiafo ni buna na abusiafo di ni. Obi anim no. Obi nim no. Ni dia ma se ma mi kan se. Ye de ma no na ni twin plan. Na ya garo na e ko wale oba afuflo a. Akafo di ni be ko ni ma mi anti na ho. Eti ka odi de ma no. De ma ni ndi ni fika. No nu su sana e ma ye se yen su ma no. Onu su de ma de tia. Papa uko skua onu su wona ejumo. Na fa chukun be yiwa no. Etitia ofa ni fika ma no. Anaka wa bo ni mu bia no fa ma no wa fa ma na omla no wo be mi ni befo. Anti akoba ne sa de agye so de ne ba Asem Mpe Nipa no de bedaye na ye hwese betumi agiska na ma na. Ya so ye betu wana mo.
Just say what the no ba Asem Mpe Nipa na ye gini sika ma no ana say ye hwe na ye pe asem no poma sibre sa branch ni betua na wontua no age say Asem Mpe Nipa nko a e wa santimemba na ye betumi ajeje say asem. Hello. Hello, good evening. Good evening Panipa udin baby a ofrefre. But your fellow Francis take Kaswa. Na e pasha You. Neso I'm watching Oh, jinaye Panipa jinaye. Abla tell me we go baro. You know I'm over. And then my mama will do you are. I wish I never. If you really have that, you want to be your Yama. And you're on fire. You're in Chia. One in Sika. Okay. Say one in Sika. Hello. Hello. Panipa udin baby a ofrefre. One in Sika. Anaso otua nye ye. Kasefi Asiama. But partner was your tale white. Says Sikano Chimuno. But in time say only now for bar. On now for ban or the namo, Aku or ban to be warren. Now, actually, one warrena. So, but the cat will be what ya. If you say, what send them the Elinasma, the Bulu Quatent, won't see. Can also not be man who made Elinasma. You are wasting them on the time. In the idea of them on no cover in our life. Because all that is gonna see and you see me everything. Okay. Na as I say any na ho kama na gosie no say oba ni nsum be ma no. Hello. Hello. Panipa udi baby a free. Ntoblo so. Okay. The movie the man atase be ma no anyini sika. Onyire no no onyini sika. Hello. Hello. Panipa udi baby a free. Kwasi ni odi Asem beba. Kwasi. Asem beba. Don't think oba no for them to come and 10. One for man on 10. Hello. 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 Hello, Master, good evening. Panipa majeso udin baby a free. Okay. Me pa cho be man wonyi sika wai. Obeye huna mane. Hello. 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 Good evening. Good evening Panipa. Pacho the osu kan anya no kwan so kran no. Kantan kranka de o kan anya ne kwaso. Hello. Hello. Ujina so kaza yeti o. Hello. Panipa udin baby a free. Ya na ohwe TV no sa anu a emma feed no emwa. Hello. Hello. Pani udin baby a free. Yeah. Hello. Metio pa udin baby a free. Oh, okay. Me prep you away. Okay. Yeah, that's me contributing on the program. Metio pa. All right. Pacho, one country of man is on journey life, man. Hey. I'm talking from experience in America. The way I always hard working, what me sika, what me born a home body, to this time open the there is no way about which me have the person on this earth. Nyame so be man oba papa fofo a oba no hu na kinan the yembe sin no say yes. Nyame na yi na ekidi nti no forget no kra no move on. Na onye sika na ma onye. Oh, on fan chen no kra o move on. Nyame na fe ni po nyame na tia kama in watasi we so. Nti on the gidi no move on. Okay. Hello. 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 Panipa udin baby a free. Sami ajamesi. Hello. Hello. Baby a free. Sami mega ajamesi.
O ka sa free. Ajamasu. Mbasa. Wonyi anaso won fanche no. Oh, wonyi ni sika ya mekwa nkanajia kwa ya mefaso ameji ni sika nkamaji. Okay, last caller na afi yemfa dwumadie no afre no emfansia. Hello. Hello. Panipa baby a wo frefre ni udin. Oforisuo be ma. Yey. Ya frame anyama blante me anam say anyam information center. Okay. Oforisuo be ma. Won say akanfo dia to e ma ni tumi say wo munya dia mo fa nko fie. So o ko wan na munya dia fa ko fie. But o boka dia e be ma no so tue nti ato mo trim. And time bia ma ni sisi me ma. So one to be ma ni gini sika. Sati ase. E ma no bi no. Me so me mampo ni ndi hia mampo akyerema na me so me free. Na na safu kantanka odi ade me no. Na okay. Yo, o chia bajafo nyina. Abejafo eje so na asante mampo de du ba bi na aka so free akyerema de dia mampo he otutu. Ho de. Enso so mampo ti pa so no. Ka so free ho na young boy pa dia. Aha ene de ofre no enyina ebesie. Abrotia Ekosi say. Oh, the ekosi ya, the ekosi ya 10. I don't know a neutral. I don't know a neutral. One can say ye. I say one function yanko pong and the vechianic. Na me crow. Ono kwa no a neutral. What's one function? Me pacho. Now zero. Wouldn't be. You may we crown me craka me before say on them and in the na one for year. Na bi me cross na me ni make kika. Before almost. Say say na me ni baby am fire. Hey. We kwa de yaje no. Ebi si down. Ebi si down. Ba ko na ka akwa ma no. Ekoye neutral. Neutral say. There be na be ma ni sika no. Yankopon na yi oba na free be ma na bla bom. Fi say wan hwe ya ko ne tena akora na. Enti oje sika na enye yi. Problem na be ba ni tondo o fanche no. Yankopon na e be bi na asama ma no. Na say akwa ne nyini sika. Me sana nka me kan. Ebu kra me so ntem. Me sana nka me be kan. Eti me na mama wa nyina yi. Wa man nyina yi wa mo ame. Wa mo ame. Okay. Bet you consider me masem ne say. So one no koda no command yare. Ana na hono after election no campaign. After election no campaign. Baby akwa kodu no. Ene de all aje. Emba no. Mo ache. O ma sa mo wadi ntwa ache. Wa we ache. Na asem ne yeka. Na yeka. O cha fufu ntimi ni. Ya ba na yeka. Izame na tatu bed no. Ene ya imba no. Na ya mba no. Wo kwai. Agency. Na abrante biase ankasa ekabo enafom wo ma afam o ekabo no sikane doso 2 billion at least obama one na twem mfanse mo hwehwe awade na wabɔ ho ka 2 billion ne de say enka mo betima oboa na enka betima komanim nye nipa nya na nya ne saa eti saa de nipa so emfanse enso ɛwɔ saa no ma wo sɛ one bema san na sɛ wo hwɛ anamoto na wutu no na ho keka enye saa nipa ne bone anipa bi pesa cause a man bi nyo mo nyina ana oba bi wa ye kan 7 preduasa wonye de oba ye so what ase emu wo hwe ne se sika na bedi ni side no ohun se 7 ni se mo ye dua no wapam na obehwe no na nipa bi na tachiri ena man saa adwen no du ba bi na fofo no timi saa de no na fofo no timi saa de no me ka me si wusiesie o yere na won wusiesie o eno se one factor we asiesie we de no broken heart na che no Emma no fact of the matter ne say oba bia obesa ko school bia no ekwan bi so no osa akoda ne school ni se wuti anye ye no ntira ye na mema dodo no mo mpese o mo de o mo yire mo be ko school no adwuma sua kora da ye to da bia ye kakra onya ko school mu se pe e da school no nso enketa asia wom o ma fe no mo ba fe na wadwe na sa akoya nkwada adwene afe wonum lifestyle no wan hwe ya o ma bra bo mo school mo no na wusua afe wukunu no wo be hu ne sanse wa ye tete kwani bi enti wo ba bi obekọ school bia no e ma dodo na so mo o ma ware a mo ko school no won be di madanse sa wan hwe ye wo be hu se we ba we boy abesi no be hu se we ne boy pie afe na wo kai wo ma ba wo bre mu ka se ma kolode we kolode we na te no
and I just akura na wo ya and anya wo nko anu oba ware fa ware a o twempena afa no wo se wo kunu fa wo mpie wo bafia na complain and akura de mi hwefie and I won fa mi mpie and I say wo hu ade no na nso na sa no ma we wa but utira anye ye na wankasa akura sa ye tete kwa akura de ne we eti wiase no obi tuo kwhwe nkwa ye ntuo no mfa ne nkwohwe wuo nya sa wo hwe ye ho so twe beba so na be ma bi ofra ya wo se wo kasa from experience wo kasa ya enke ya be ma no kronfa oba no sika ne enche no wonim dia wo kan yakopon kasa wo to wo so wre obi ade bedu ho anasa wo ye obi ade na ye ne ya no ye anasa wo suma ne ni so fom no me e de beba wo so no wo de won sabe guti enka wo ye twa wo me ne kra nka wo fa ho dwane ono akra ne ne ehia agan no wo se wo mu ye na eti e ma no mo ya sa no mo nyai sa de no e de mema ne bi ya sa de na ma do do na no e na ya na sa so obi bua wo a ma ne hu sa wa bua wa ni aso wa ni aso de wa ye na mema bebre no eti mo aye de wo ma so no e ya sa e ma do do na mo nsem obi no so no sa de ni ti na ma mo tiri mo aye de wo mema so okay obi ni ade bi okoye ye sa ayi controversy em say uni bibi aka me wo bibi ka na nti mo kasa maso mu twan ni ade me de mi da bi wan kasa kwa baby awko he no wasan ba se wan hu de ye na sentase ye o uti na fi kwa do de ba be hye me ti ni etie ni say de amanta sentase ye me ni say on say if you we ni ba ye mo hwe ye no mo hwe kra na at least ye munya ba ko bi 5G no Debbie. On said there be a defeat him where near controversy na de wachi futuro na me pa na akwana police for ekwache no se wa fefe akola no ye hwe na ni so ne ade no say opening na de bad na wa ya police for e bu de wo police kai hu was wo mo de respect akola so ne baba ko be so say that anya respect to your suspect respect the we be respect to be ye hwe na ni so ya ne penalty for the respect ato me so say okay Asem Mpe Nipa dwumadie na waso eguso awutie na wohwe yen e wo Sompa TV no eso no de wo ba no anya atenase de wo ba no anya atenase Smense Clinic na Smense Clinic waso ko mampon asokoma mpon na Smense Clinic wo na sa clinic eba ye no amanfo edi wo ho adanse ene wo na wakọ ho akọgya yaresa no wo mo edi adanse papa wo sa ebo mo abaso na abaso bodie ni nyina ne se wo mo mfidie papa uduru ho a wo dwonso ya twummoja ya de famfidie ansan ya de duro na kan umpewe na apede na de anwanwa kura wom ne se Ghana Health Service ko honsra hwe na wo koduru ho no wo mu akasa hu se wo mamamfo nkrata de ya clinic na Smense Clinic de wo mo krata so wo fanya clinic wo mu nu wo ho kra efi se wo mu mfidie bia wo mu yusu no ho no wo ko abanya sabia ebi wo ho na nkran tese mo piafo papa so ma ya de na mo tu ya de ase mo sa ya de ma ya de dwane Smense Clinic wa babaji amanfo nkwan ye papa enam san ya de STI enam san ya de mo ya de ye papa Smense Clinic say anwumire ya de bia da fa bedan no bronya bai emfa yade enko bronya na ebe din be nwanwa se ya wo fufuo na wieo ye akokọ nkwa ye wura nkwa no na akokọ nkwa no du ba bia na live soup no na makon wom kakra no hwie emu stew no ye afa beduru ho na oposo ba bia wo yare ufuofu aho enko ye mami papai sister bra yakọ Smense Clinic ni enko check up no ko cheke nyoma kone ko cheke nyoma na hwese yade bia ni mojanim ansa na bronya naba sana betimi akọ bronya na se na ni nyina ankamfu ano emema no betede Smense Vital Herbal Mr. wodi abadwa so na Smense Vital Herbal Mr. no na hotadin ni agan no ahotadin eni agan no emema nkasa so aduro yi mu se twe emema so aduro yi mu aduro yi ba ye na nsan kwabra ni bi fro soro ha na kau oduru ha na nsan
abranti akwa ba say wanyi so kura o say agan ni bi ho ene ya say ndi je so okọ asokọ mampon ho ena ni doso puo no wo ena so na wo pese na ato se ka wo hu ya na so abranti na ni abre hwie wo hu se bronya na ba wo miamia ne nkyere wom na wan hweye na afa match no ko na luzu na ni wo ewurade nyagopo ya musa mema no na ni wo afa na wo da hodi wan ka so hu se adwuma na nso ani adwuma ankoye hwie na satam no abranti na oba o si na danfo bi ena zo mebusa ne ehu se nya na danfo wono a ye na no se ni ka no wayem na kaso wayem ono a o se wo ne mo pa ma menye ko oboa ko be na wo kokoye eno an se wasipi no aka kire ye se enwoma nkoye ne aka kire se agan no ya woso no na ase no nyina mfra ase no eye nubra aban no agan na agan no ba ye na manfo bi nom ye no na afei no wotu se kwabra ne wadi kotu ankasa atwa anasene enye skirt na hye no enwoma bi asisi canopy obi okro de ne sahye ne botom no apre na ba ne zei efiri se wanhwe ye ni guase ye beba ye kwaso koma mpon ye koto agan ni bi na bronya bre ya manfo bebo adwuma ni yabo adwuma so ani yabo adwuma di nkunim again bema ya di nkunim 0279 356 570 0279 356 570 ana 0240 61 6061 0240 61 6061 na nyoma enkon kai emfamai Sompa chadio ko Sompa Foundation ade Sompa chadia ba na Sompa chadia se odasani mema wasonte se ebeye fe eya hokeka ne hoho ase yebekọ enyanka oni bie mobrowafo ene makunafo mwa se koba ne sade a krupo twedi ampon beda wasi ye papa ni nyina ya Sompa chade keto bia nso fa bibira ne fa nom safue wate sister na bronyan omutumi ni digu omofuru so ensre eye mo na wode ba eye anwa eye makana side na tin tomatoes ye beje wate sister fa bibira ne fa masafue efiri so omu hiamwa ye mo nipa wa bra wote ase ne abo nipa abra wote ase de a na ema no akunafo no ye kata o madaja so ekoye sikasem wanya mo ni anwa ne ne keka ho na ye momo na apeso de badia eye 0598 559802 0598 559802 na edia beba eye Blessed Foster anatra 1 Media Limited woso kunkro emra na yefa emwa safo we na nyoma enkonkai na yemwaso atese wo nyoma sisi ho na mmom tinamede beba enamede beba emane haw fresa ahomatrufo so ye beba wabobua no ne aba befa ne de aba beboa safo we na nyoma konkan ye pa 0249 942 842 0249 942 842 na enyoma enkonkai eye papa yadwuma ye ni bi singing room self contained ewo soame nhia so procrom de chem so ene patase yempe agent bia yempe agent nsensem bia frewa homatufo so ni atwetwe ho common no onya babina na nasomtwu no a watumi abeso omanfo no asomo Sompa no onya akatuapa no onya bidi ahwe na busua tia soame nsiaya so buokrom de chanso ene patase ebabua papa 0241 066 064 0241 066 064 agent sembia nim bra na yentime ene wonkasa na nyoma enkonkai emfamao de woba no anya atrase abrante mema wakwa aba ja empom te sen empom boko na ufrihi ne baaye afranchu hoya kuma afranchu anwumre yi wasem onante se ne sen anwumre boko enso ne boko sa ese the year 2014 bisha abawo bi efene kwasewa the year 2014 say one powerful timishia na mdora tuntunenim na ye adwuma we bi omufie enchen timihu nam kajen se mpese menere itwa namo
nto ɛsɛ dia tu anamon sɛsɛi fa awaresem jo ɛna wɔsɛ ade ɔbɛde ɔbɛdwene nti ɔno no megye number amne din kombo nti na adwuma no deɛ ne nyae ne guso yɛ nti wande no fɛm sɛ wɔne mu nkombo na mekɔɛ no ɔsɛ o ɔno deɛ wɔyɔmfo ba bet bɛma deɛ mbɔsɔ no bɛtena ne bi du baabi na bi a ɔbɛdɛ ɔbɛbɛgye bisika bi ɛde de diana to bɛgye bisika bi ɛde to bibi na bi a ɔno wantena nti bɔsɔ hu mesuban ansa nti yɛnsa de yɛn ho kakra bi sɛ mfi miɛnsa nti hɔ de kɔn deɛ wɔnyim bibia na mbusa ansa adɛ na wɔsɛ o so wɔgye ne sɛ bia anama ɔyɛ tunu anko wie pɛ a yɛn bibia bɛnya no ɛsiane sɛ wɔgye me sika nti ɔno sɛ mpɛ ne saa nti yɛnsa de yɛn ho mfi miɛnsa no na mesɛ mate mfi miɛnsa akyi na mka sɛ mfi miɛnsa de mu wa dodo na yɛka ba mfi mmienu nti ɛso te ba afɔ nti me hɔ ade nti na ne mu wa ma wɔn ɛne de sɛ ɛyɛ nkomodie mmienu ɛyi meka ɔno so te mase bibi ni wadwunim sɛ ne mu si wa no bibi ani wadwunim saa na bibi ani madwum deɛ jo nti wɔyɛ na ɔso kiwate na me no wɔ ha nti akyire bɛ busumi nsia na wɔstate sɛ bi a wɔkɔ adwuma no dade nti ɔfrɛ me sɛ wɔ adwuma sɛm nti sɛ mɛtumi aboa na mbuta sɛ na adwuma no mehu so na adwuma no wɔ mu dada na mbuta sɛ na ɛde na ɔkɔ adwuma na ɔso ɔno ne papa no maame no te deɛ bet papa no deɛ ɔmfie wɔ mu ɔmaame no na ɛdi dwa ɔbɔ no akakra bet maame nso adwuma yɛdɛ asɛ nti bi wɔkora na wɔde kɔm na ɛkɔ adwuma no wɔkɔ ne di nti amena nya wɔ sakoraa nti ɛfiri wɔkɔ no ɛsare sɛ mbuto no do yɛdɛ ama no na wasa wɔsa yareɛ no ɛnde deɛ ɛkɔɛ nti that time ne yɛtɔ baako 50 series na ɔkɔtɔ no edwuma bɛnsan ase wɔ maa bi na ɔgyi ɔna ne daduruma no tim bia mede mesɛndi sika na ne ma no nti aduro no na dako bi ɔnom sɛi ɛnde ɛbɔto ɛsan na akɔtɔ foforɔ nti me no hɔ ana 2016 ɛna ɔbaa me nkyɛn ɔhwɛ bia mete that time 2 years na yɛsɛdi yɛn ho no na ɔhu sɛ mesuban no ɛwokɛ ma no nti 2 years no soma wo pɛpɛpɛpɛ saa that time no sɛ bɛtu maame ɛfiri mu no ɔmo yɛ na yɛ ne wieɛ no ɛna akyɛ sɛ ɔde hɔ na ahyɛ ne nso na ɔbaa me nkyɛn nti ɔbaa no deɛ ɛnokura ni na ɔmfa bɛma da ɛdɛn na ɛhu so ɔmfa bɛma da sɛ medeɛ no mafa na medeɛ na mafafa ma da wo deɛ wafa bi pɛ na mene sɛ sɛdeɛ wosi ka no anwume sɛ ne ɔmfa bɛma da no ɛyɛ dɛn na ɛhu ɛbikɔ wohu mfiri ne moma so sɛ woni deɛ ahyia mu koraa no a ɛkwan no wo kwan koraa sua nti afei deɛ 2 years no na wagyee m nti ɔbaa ɔno na bɛhwɛ bia mete ɔno kwan ka sɛ that's what we are meeting. It's not me cry no. Na me wadwuma be manko. Una bi tampron. Sanity. Tampron. Into buy no. Ni wo mu saa na ne ma anti 2018 and upon December 28 no pon. Into pon no so we say opeso ye dey. Opa ha ne fie. Into ko nyobi anko be dey. O betena. Na me say ene na de na umie nko fie na me nko ye asade kakra mo me nka betena me nchen. No so sisi ndeme kan de ye. Beton to pon no. One page man yet, then go for question necessary, but I'm in China. And never be Biana, but Bobby Safi, Bebe Mawalim. I'm not going to get was with me a boy. It was only needed my day. Eh, near minute me at Tina. Send a video with the balance with Bain with my concan. To a camera calling Jim Safiama 3.1. See, I don't know, Wapono, and where's that ya or pet 1 year. Then quite on my 1 KP. Now, was any Baba command 2 million. Tis me be a man as on swap. Me man 4 million. So nti dan no yenya bi dan yenya dan no obetenem adna osa no ba na saa di na nwumre na okan se ne bra ba ko te santanse nti ne bra no mfa ne bra no 2 million nti okohwe no aba to kodi be 3 weeks ewo ne bra no to ba no se dan no if you no dan na wo no ompe dan na papa no sa se dey so bi han aso dis kana ide amai Sompa 3.1 no man dey obegu mi ho for the meantime nti 2 days time no comes or corner na o tepa afei de no wo free 2 weeks ne bra no wa ba oba na no edan no se ejana wo fie no e no sa kra so o kotepa nti atam no wo yi no me papa nti e ba so wo yi no man mfrim ani sa ska no obi ha so diska na ida amai 6 million amai nti no ma ba me home in 2 days time no sa se wo kotepa ko no fa ba ko e yire wa wo to ko no yi no me nte kra wo e ko nso gum eno kwa na ka me ho me ho sa 2019 no no come so kon kan no nya pa bi kudi Sompa 3.1 bia also kwa ba na afde wo se kon kan
sare menti ase na mso ko den onko ntokudu nka ho ekodi pa na kakra kasa no bai nti oba yes otukwa na ne nkomodie nkita ho die te sei ne din komo kama e wo phone no so ska obe spending na me na me ma no because na me nwe bone enum ne san na me jin onu jimidi wo ye adwuma bai me sti benda okay uchechire na de no ni bibia ko true me life no no kwan ni wan baba nti me won kwan baba me nua ba no obi to bi si obi amempe nti me ko fa na won fa bebe ma da me pese me ha no e ba sa na wo ha no ana chese se do si bie tampono no se di omono ka no na chese wanya janu ka enye sa janu ka manya bete ba sa to wo ha no ena nko on madi se ono no on pese ono be de ono betna obeja no obase be hu no ono on netna wale nti mes media mi ta se man nti kan de wako oba 2021 ko kan oba 2021 nto ba no fa no ma ena oba ha dan ena watim to ba ran wasi isia no nyina adwuma nam so mate nti adwuma no ne container na yede ye nti ko bisa lasne bo container no so nyina wo boa no container ndem na bibia asase okwohwe opapa wose papa ja lasne ma no ono mkoye omoya yin nti skabe odi man ye to me hairdresser dia mi ni hu hwe nti ka ye to ya na ma hede ma twere so boduam wada roma obai be me na se mo kan wode obai ni din de sen sewa what hin no what alpo abe alpo bontin ba isia de what asofia okay yo nti enum wo no container o tem se wa wi am so wi dia e se fa no magum nti no ma na e fagum nya tem le beso o dabi am se anso dia se ne beso no se nya 2000 am si 2000 dia ne jitan no ko fagum ne nto me san na ko fagum ne nya ta na so bia so kwa na follow ko bia ba abamo na djuma ni obi an obi adjuma onya no manya se muma aso ma start nti wono isa ze dia wanti ase nti me am si okay no won tweme 2000 na ide wa start ono chem so sa konkra ko di pa am si akontu ya doso menti ase wo se konkra ko di pa rese na djuma no ko atna ma ya wie ni bie no keke na wo se ko di pa nti on man chance na oyes okodi pa na sata musika sem wo fomu ana ka chense wuntimi mwa no se adin de awie kunte na awie ana make se nyoma wodi begum no ana ma begum se nwi na dade shampoo na dade ono wo ye wa adwun se ka be ma 1000 eno se gi se 2000 ana me se ko ni kan 1000 nansa enko fa do betima ebia ofu ya kan kwada start sabi na wo bi adwuma dika ndo men no san ne kenya bia de aka no kofa to anja no sa dia ni da tamaso to sa so konkra ko di pa ma anja se won me bla am ko tum ni se obabem ni to na mo se na ire akowi timbra mo ire e fe no bai na mo net na so fi so pa na se me ire ni kan se ya pepe na me bla mo se sa te dia o ma na o ma na so nte se oni be me bi na ire eti nti ye be se ire ye be fi en mo ni nya bebe no ade no so ate obaka cha ne maami na mbla ma se dia ni kan de minya ma ne de onko tamo no ka so be bia na ma ye ma na ba to kon kan no within be month na me kasa bibia zika sem week mi bia obeya lo besra mi bibia na mi ma no na o ntimi din kuma obesra sa ro ye kokko ana dabi tuntum so obesra ni sure na dade bibia mi o hia mi no bia me kwa de a mi panka me no ebi no obi wo ha fan mbe ma no na we so ko nti okwae no wo si bubru na adwuma na wo ye fe adwuma na ko ye no enwa no ye de oguzo a wo ye ti me kasa bi ti se radio kasa ho am se no woni ho nti wona me smart o ti se radio kasa ho ne de kasa ho na da bi be wo ye ti wo ye adwuma no na nkran so kasa ho na me se da bi broni mi adwuma e ma na pama data me nkran anya broni ache se wada no ho se ntroni ana me smart ti fro ko bi se me se ma se 3.1 ho no de sa nti so na mo se bo se ni skama no ni me tukwan sa de kra na mina physics na setem ko besa na man me ba ya na wada man ye se dia na asi akire sisi no sa ko ntina wie no a me ne me blam friend na o se o ka kire ne ma me no wa kan nti mi dwedu ma no na so nkon kan bia o kuma sia nti me wo fa ba ko eba ne be adwuma no no ye adwuma o no ne ma me ne de
no me TV back it now get ne bra get na chinde on number no so fo na me je number na me nua ka say obi na problem no pass oba no e de obo no mpa bom no so okay but near the trust me at bit mere ehun be mo ti say that time we fi o mo tim no o mo tu o manga the fee bet bibi nti wo papa no ton nti mo firi ho bi wo tina me nim ho nti nua number me nya na me frɛ no na me sim ba nti Sunday bi na me call ho na mbuta ni nwa so fo first question medical to man say ni nwa no wa say o tu kwan no sini o nwa no wa say na me say en kana sa beda ni kumase na me say na me say ye en na me pe na me chance me nwa mo kire no nwa no na ni nwa no say me evidence na me say yan na o sini o nwa picture na me say yan na me yin picture kire no so okay no sini nwa ndie o kumase ti lucky Yohana unyunya fle enumesis enumere ya kasa ni mina napa to frɛ me na me to speak house na mbuza nsan kan bako wasen ai na me so inso to kuma pa o na won so e ato oso Medina inso ato ya kra yiri ya kra fa ana ni nwa no eso wonu kwa wate any evidence na me ni nwa no kan yesere no ni zame ko ho mu na me ka jam bla me se o makoho na senzi na de esi na me bra me sha de e fle no senkan bako no nut mako ne bla ho nti e chiro bote se ne bla no mama ko no no frɛ me won se nti wo ko me fia won kan me se bia ko na me se me ka se nko fia mo so me ko nti me ko ha me na me kra nti on ni mia ne ye se asem na me kan on be je di ese ni mia ba ne ye ho nti o mo ameda se me mla e da no so me ko e kwet na asem ye bufu on bu afu na o ka je ne bla ne se mi mo mi sia no me ka say me boa no se wala fa na bra nsi wonya kwasa no kan enim le bon ga bi che obi pe ko ma me pe nti me boa me wala fa ibi nti ba bia da no no sa experience ma fa bu mu da wa fa bu mu de man nka sa nti na bufu na bra nsi wo na wa bon na wo pa che wo no wo bu ofu ni pa na no ba wo ni bu mfu wo sere wo bu ofu nti abufu de mfa nka sem na nugu ye nti na ze amara sense me bra ne ntinase nti me kona me mbla ba ko e ana ma amene se o ne ban se ka no me de me se je wodi de wondi ba ko ntina sika nde o se me saka misika ho do wadru me die me ni problem je wodi mka na me se de wodi die wondi ko ntina sika o se me saka anti so to aduane ma no a ho de me ni problem o to nku ma no ne mo container no de every week na man 2 million and there so woni and many problem anu dia say won timi fa na calculation ti na container no bo ho ka say 140 million 140 bet na me twere be wakati bitu na me twere me ka say ma say me twere ma twere bo anim be say mu say adwuma ewie e ka say na me de me boy na mmom no say mo be ye adwuma na mo hwe say mo timi atia nti e planning fo mo bo mo ni nyina say be aka ho because e so be boutique in say boutique dey ni boutique na that e be bi afa ti say wuju sika efra baba wa no ho baba wa say wa o ma me no ye say wasom ombotwemu mere mento mozo na mento mo se no mbotwa na ma me so ombotwemu ha 70 na mate 70 no usmin sien obi ante fo mfrɛ me da etretintin ni tietia mu a se me sika uju sika int me ba ha sei erbe dam okay wonya kasa won frama be na just what the adan ya ne sa ti se de uju container sika de wadi de wonni enku atoma no nyina wa hwe okay asa na badwafo bebam no yenko computer so adwadie emra Emrenu ni Sharon so 2022 FIFA World Cup no. Jumadi ne po modena here on the 20th November 2022 na ko akwakoye on the 18th December 2022 na ne live commentary no ebaba radio no so commentary emu ehwam emu edeye pa na de brana mom no Sharon so se ne ope analysis no ope de mu ede de mu akona ebaba live on Sompa TV and coaches akuku dama omunim de ne beba and afro mo eba ne ball mo a omunim se de niam city no ene de omo ba ababe ram na bo
aboa amane ma etimi ada ye pa tiken ho ne nyina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France e di Kylian Mbappe ba Portugal di Cristiano Ronaldo ba Brazil e di Neymar ba Argentina enso e di Leo Messi ba na o my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayu Oyo Osan na afi Thomas Partey ye de mo nyina ba aba be jam na aboa mane ma koye pa etimi e di ama dwumade no e ba wa boboa no von Sompa 93.1 Kumasi Sompa 98.9 Sunyane Sompa TV no Sharon so se Predator we no e be ramti a chede bebre e be kwa de ama ya hwefo ne etiefo aboafo aso ya say 21st Canadian sciatica expert Abe Herbal Clinic Second Sound says already aboa Siemens Herbal Clinic aganya babema obejana so bebo adwuma Dasco Eden International School the Holistic School for akwadano Eco School Papa Amuzu Herbal Clinic the Pennies Doctor Full Source Full Supplement Papa Omo Lady Junior Abrante capsules One Lady Obapa capsules Saba EBCC Great Gift Herbal Clinic Home of Quality Service Z Natural Mineral Water Numusu Kroje Medima for Herbal Clinic Dr. Time Daso Okonfono Chirura Bank PLC Banking with Integrity The Franks Hotel Obedamo Sumajo Sompa 2022 FIFA World Cup Ebe Krabere Drew Obiamo, Adofoni Adofoji, na yebusa se, Erisiano, Ejankano, Okrani, Bible say, Namison Papa se, Obi Unyankani Erisiamo, and Nutin at Tarawan Media, Yaw Sompa. Yade Sompa chedie, Ebre Enyanka, Ekunafoni Emisia, Yase Bronya, Yasha Kunafo, Enyankani Emisia, Apimba, and Nutin Troshone Cosma Mekanwe. Na for any tram was some Yaw Swami, Nakotro, and yes, and Nipa Pemano Sope, Gate in Muatu, Ebusia for go for Sansunya Miani Catenti, Adibia war, Sayamo, and one Adibia and provisions, one so fabra, Nanitru Pani Sika, Kadia Yagus, then when Yamenqua Pam, now for Frano Yako, what the pay a pump, Tarawan Media, some patch at Yamamo line 0598 559802, a dear Baba at Tarawan Media, Blessed Foster, a piano. Who are near maybe a person of the boy. Now to me, fam, and Swaya 0244 834838. Sarah 1 media. Sompa Achedi. Afia and Yankania Craft. And Missian and Swam Petit. Wow, what a quality sound. When you mean the papa. Na studio be na mau sound papa say. Yes, Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abẹ phone fi de papa ba. Omo de ba adwuma. Wo de tie. De na maya mumbo mi di mboni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwada de mu pa. Na wa ye unyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwa so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994-387. Okay, Asem o, Asem foforo kura. Baba usu kantan kankan. Na say. Woni ababa wa say wa no twetwe nkomo na no yie ni say. Ayo. Ababa wa say wa no me na twetwe nkomo na wadaroma yemre ni nti na no ne voice wa ha. Na asem ni say ne course na enokre bet obetria be ma ni sika. Na say obetria ne na ase chena no. Eno na won si ni pi asem no so ache ene na je se eye na no ene odi akasa ka wo kasa no ti ni kasa mu na je se wosu se bia abrante no ahwa na ofachi akwa akoye ni bibi so ohu enti waje atum na so sika ne de onye na adwen wode na no age atum bet onye na adwen se odi sika ne beba ana na ne bra asofo no se bi buru mpanifo se ponko se waboda mo ani wura wote ne so de nka wo modam ti me try se me ne omosofo no so be di nkomo na osofo na asem a oka ye ne se ababa wase wa no nipa bi na de ne ba asasi so anye bi ya wo papa wo maame ene ade ne papa ne maame hwe no wonsu omonsu abrante wi se wonkobo no hoka na se wote ase won se wo papa wo maame to omonsu abrante wi so wonkohwe no wonkobo no hoka na de sofo no ana ne bra no a oye pani no no so na asem a oka no no wada roma we na voice we say I hope say Yankopon yard man next week no say o man respond there on beti enka
Okay. Na ababaawa ne picture. Ne voice ne nyina ya data to. Ababaawa sɛ wa no. Yeah. Ɛyɛ asɛm o. Ɔmna asɛm Oforisuo hwɛ. Tiawa. Nipa bi na amo nipa bi ama nipa bi akɔ asamado. Ana wakɔ hye adakam. Eduru mebi hɔ no mo a. Yɛn sekye asɛm kan kye nipa. Me ɛyɛ me ya kakra ɛsan ahomta asɛm a na ye discuss ya obi de beto so ani aye debate em say ɛno na ɛpɛni na we kakra because yes can dey switching way short ya say ade bia eba ye say asɛm obesi a franka nsi so no wada ho so eba na ba putupu sanka asɛm oba na franka nsi so ka ba da ho so but me ya say seven prejudice we should can say be say sebe oponko aboda mani wura modam ababa na maame yɛfɛ ne sɛn wonim ne de deɛ nti a meka saa ne sɛ ne bra sɔfo no ɛka biribi sɛ ababa wa ne papa hɔ ne maame nti ɔno no sɔfo no ɛtu ɔpa kyerɛ sɛ bemprɛduasa ɔma ɔbaa bi asika na wɔnhwɛ ɔbaa bi da na wɔnte bi mpa ne nsɛm da sɛ bɛrima afa ɔbaa na sɛ bi wɔhwɛ no ɛna meka saa sɛ mo sɛ hɛ aduru time a sɛ bɛrima afa ɔbaa na ɔhwɛ na nkɛnyɛ bɔne o awo kwa hwɛ edu mebi obi bɛka sɛ ne wagimi ɛna nkɛnyɛ bɔne o Oforisuo bɛrima fa ɔbaa na sɛ ɔmu tu anamo duru baabi a hwɛ ade from day one na wɔbaa na ɔyɛ wo saa nyinaa no ɔbaa no ɔboa ɔyɛ criminal papapa ɔbaa sɛ ɛyɛ me ya sɛ maame de sɛ wa maame nyame fa ɔkransi ɛyɛ me ya o sɛ wafoɔ paa minimum no deɛ ɔyɛ asɛ din no ɔyɛ asɛ din sɛ wampafo brakatu na sabi wohwɛ ne baabi kura ho so ɔbɛrima yi wo bu na akodu baabi a ne ka ɔbaa ne ka pɛyɛma ɛna kyerɛ ka kyerɛ ne sɛ han me wɔ adwuma mu na ɔno so widi yɛ no ho sɛ saa time ɔbɛrima yɛ widi yɛ ho yɛ no na saa time ne nɔɔma te aka we kɔ atufoɔ bu o wɔsi sika a mede ama wo nyina deɛ mayɛ ma fa ɛma container ɔda so tim ana container hɔ wanyɛ nti sika no akɔ akɔdi ne hɔ bɛta maame yi ɛno sɛ wei wo asɛm wote saa asɛm a onim sɛ wa ne bia me asɛm wo ba ka kye wɔde abɛda me pɛn wɔde da wo so wɔde ada me matu wana mom baabi a me kɔɔyɛ no ɛkyerɛ sɛ obɛtumi atwuma kɔ agu ɔbɛn ho kwasi abuo hwɛ ɛnya dwi bi sɛ yɛka ne sɛ bɛrima no ɔno nso ne ma na masa adeɛ yɛhu bi pɛ no yɛka kyerɛ wɔtie obi bɛyɛ obɛdi ne ho akɔ obi bɛyɛ wobɛwu obiekuo kra na akokɔ kra ɛnsɛ o muntie ne yie paa ade obi kɔ ne bɔ na ɔbaa yɛ no wonko akɔɛ dade na yɛbɛkyɛw me de dem person me si ababa wan sɛ wa na abusuafo ti a de ne nua sɔfo ne ka no ɛyɛ wrong sɛ ne maame wɔ ne papa hɔ na etu me ɛne wo wusu ne Oforisuo wonim bra ya brɛ ɛnyɛ ne ɔma bi a wo wusu sɛ me ka won ti ase ke ko yanim ne yɛn fancy efiafo mema ne ma yɛ yɛn pa wonim de ma yɛ yɛn ya wo bɛka saa asɛm piketu a wɔtwetwi wo ka saa asɛm ketewa ɛsɛ sɛ nka ewu bɛ fɔ wo ka sɛ ayɛ friends ay kebedu gas ayɛ friends ay kedu gas ne ma yɛ no no wo fiti an obɛ kedu it is wo kasa sɛbe mpɛ wan kasa sɛbe pani kasa wo momra ne ne bɛ mentrase wɔyɛ na tufuo bo amamu samo anya ne saa de a akwa bi so no wafefɛ bɛ men wagye na di that's all wele tia wararoma opani aka se mebrebe na wakasi ma se mi so ye ma ye yen wo kromu a menu nya na ya brɛ omo no nya me nko a se wo hu se matwa se ma brɛ de ne wo so wa brɛ ye ma ye yen wo kromu a ɛsɛ sɛ nka ewu bɛ 4 years ni so mu gusu kura ye dabi se ya ware oka bible obi so ye se bible se obi hu Kristo a wa ya abode foforo ne ma dada ne nyina ye den atwam bible nyanto a ne atie ni mekai say na say video on say fried rice ma omro say bible nyantoa fried rice bar for no na kumase ehuche kwaye kumase ehuche kwaye mo na nsensem se bi no ya na kumase ehu fried rice bar for no whatever man na that time no kra na ye 150 pesos na me koto bi okru from na lady bi ye so oba me hono mo na me koto ye no na me ankasa na me koto am oba na me ni bi da na me koto ma no ti me to ma no nso oba no first time odi ba me hono no ti no so wo che ne ho kakra
ese aduane na so obi die so ni na wote kakra bi die na obo ne posa enti meso me yese me fato bolem on se wo dem wo that's been ketua bi a wonom ensu kra de tum na me de tum no ne chechire no ye different me chechire ne kama na me de tum ti ya me na oba ne di na wo di tum a wo fa wo di tum bra na hwiri se de wo mpe no ora me de ko tum bra o ma nya tum o me sheda de tum kakra so wo hu ne me shero na ni me ko ja oba ne kwan no a me ba ye no na me ye fast me ba be bi so na madi me ba na me so wo fa ase abefa dasbin no wo kwa kotu agu nyame ncha de me ne hia kwan na twa me twa no twede no so ye hwehwe no kotu agu sa ye de na me gikusi ho anim bibie mu no so no eno me di ye no na me say na sa fried rice sa na tie say de say sa me ma me hwe me was na ya to bi di no agime dodo he ya bre say de omono ka no na ne etie nie ema no on say asem no kan ye no e debate o na edu fiada e be ye bibisa na asem bi e be ka be yesua de afrim hwe enam aye nwe ye mfa ye senche na asem enam aye nwe ye mfa ye senche so we wadwen say ubebu abrantie bi kwase enye obi na ubu ni kwase obeja ma wakokwa da what you say from day one we your ba ade a wo maame o papa ubusuani bi antumi anya ama no so ko hia abrantie bi no so wo odo obewale obeye sa de na mawo na se wo gitum se wo ne betena na ukogya no subrani a obi on fa nche wo na se ma study ni ma bi he e ma ohun omo ya brefo pa no ena fie wokọ central market won ne ade a e ma bi akofa banche bode aba omo bre pa bre wo mo gya ni omo so no ya na what you say omo si take wo mo sa time we no oba si wote car esoro na wo bre wonim saafo no wo mo kunu no kra no dodo no abekọ no omo mpa adwuma ade enche no wote dam ya seto na me ntubi ema na ne koba yes ema no na koba ema papa omo bro omo dodo no nhia ema papa ena mema papa so a omo hwe ma no omo hia bonkerenkefo ma asema maka opa gidu pa jan mema wo mo wakoma pa se wo mo ne obet na ye bon ho ka boa wo mo no omo nhia boafo omo nhia wo ba ama brabo aye kama no wo mo ntan nhia ma pa o eje se mema bonkerenke ye o mema o mutumi di ema komirika no esi apresefo madamfo bi se wo so wo ba pe na oba na mpe no a enya ne ya because oni woni mu bi ade boa wo ba no what you say sa mema no omo nhia wo ba pa okay na abrantie we enka wo ye oba abrantie we ye bema oba no oye boafo obetimi awale oba no se oba ne pe bema awale no anka brantie we oye ne se so boafo because obi a wo hu mobo wo hai dan yon se wo to aduane ma wodi wo bie contain na oboa wo no oso wo mpenisa se wa no woni ne nua ene na busua wo mo nwi hu mienu no ka sempa bi enche o say week bi 2 million wonim ne wo kra usika no enye sika bia na wonim ne ya tu mami fancy ya wadaro ma abrotia ofoso bema abrotia mami bon tofa kakra ma wadaro ma ni ntisi ya ma me kasa na wakasa ya na de meka na nyam sa meka no wo ye controversy asama ye the true dwa no nsa ase ne enim sa abrantie na asem sei no de eba na mesi obi tro kwohwe nkwa ye ntro ni nkwohwe wu na de na owusu ka se emema na omo wakoma pa no mu hia ma bonkelekefo no de owo ne se bema bia no a odo ba bi pa no aya sa ba no ondo no sa so na oba bia odo bema bi pa no sa bema ne ndo sa ba no sa na ya ablabo na akwaye na ababa wa we say yes opportunity comes but once ebi dia makoma de na ya na omo akwanya na na opportunity no eba two edema won ma na asem inside edema won na ebu ohwa ne de once eba once na ababa wa no minim woye mamofo oyo obi oye daadafo woye otrofo dam na mani onka nokore na brabo mo de sa na nte anya de ebeboa no etimi de ma asam okwa awie ya ma yetiefo na ba mu bi no de meka chena ne se eyade wo se onu ne ho no de chopa kese bra brantie na wasra ne nsam bone fa che na ode ne mfo so che ne wona komem ono kra de wo se wagya bibia manaka ne mo container ne sika de enya ade obegya manaka do gya kwa manaka kra me kra nka mente na se enti sa baba wa no one ne busua no
omo mpa asempa bi asempa no nyina nso ne se wo mu pesika na bom no mo de abehya ablante ne nsem no mo asra ne bonifache na ne nua ba ne ho afi wa ablante yakoma mu na watimi akọ ne ba bi akọ ne branya sa akọ se ebu ode ebu no se de ablante ne te wa na watwe kola me ma ne 2 million enya yize sa enti so wanhwe ya ade beto no enti abusua no mo nwunu hu mienu no mo pa ablante sika no fa me ma me fancy ase no okay anu ti sabre ababa wa sewa no pete mu asase na hokwa sewa so timi ka ye pa pete mu asase na hokko dwine hu mienu pa sabrabo we no sewa wo peso onyini che na bo bratime wo na wo hwe wo ma na onya kuru foforo a hwe asem wo yie na asem wo betimi adu dem asem wo ebetimi adu dem pa enu nti no ni nwia sofo no kra na madi ni ho ya ni nwia sofo no na madi ni ho ya pa enu nti no say the chief producer sika ye no next week mu ho no sewa ama ya ntrase ya no fonyini ne beto so ne wo voice bia ye wo ni nyina no nwia no ne bia wo ye homa no so nyina no ye bebo ama Ghana fo ani wiase nyina atonka ye do picture nyina beto so entu mpene to ompene no a sewa na busuafo temenka na anwumre ya omompe abrantie sikai na omompe pa ho kama no mofa na de mehye ne nsem tia na abrantie no ana ka baabi kura no a kama ma na yakọ asem we kama ma yakọ abra ho pa se opeso ya ade yie na nipa se wo mpene abrantie peso otru ko hwenkwa wo se da menam tepa menam nkran me kom wo fa ho se na okumasi a ensu obom sansuo na ebom no me de menum wo kemu agrada abeyo ho adwuma sabrantie yi e ma ne bufu kase pa ensuo na aso ye to won kran na ebom no ka agrada na abeyo ho adwuma 0551 931 0551 931 0548 931 yani atiefo enkodi koma abra wa se wa na de na wa ye no tai kura kwa tai papa hello good evening Panipa udi bia ofrefre mbajam ka this one man ya na festival yo me ta so me ko se me tra ko na me Asem kakra mi tie wa kwasi mbajam de me kan se se ababa and oye no enye so said the man oye boafa na ko peso boano enye ta mo ni bi no so ye de o de boano no enti be se ne se container no kwa o so akem yenu ena o discan bi atana ti dia ka no mo mo de no pen camera enye sa dia ono anfa no ho ajo no ko be pa so be dintika manoji tia hello Bapelo, good evening Panipa baby a ofrefre udi because ka se fi jabe fe masari you okay because asemi masibie sipen radio station for be sana bent to be born it be good but only the outside honestly and Islam about make 2 years and I be my picture na that for baby no couple get e kom no omuko akire kopa akire kwale ti kom say no na ko competenti be mana na ka ti be mana na bushia no omufa abate sika me no oba na bushia no ofa abate sika ma no na kama no mo bua no na bushia fo ho kama na branch no bra bra baba wa na bushia fo ho obi amwa no e do fa sika ma tama obua na bushia fo no mo ya we pa ababa no ko bo mama ne na sofo no kwa na mediti ne ho ya pa sofo no hello Panipa udin baby afrefre if you come memle hello Doctor Dum TV no na kasa ye bete esa emwa if you come memle yetie doctor yetie madam yetie pa Bacho abro otimiza. Bietie opa, ntini ejina so no. Bacho dem pete me kan se be ma no. Imi so no super and so onji miskan na e ka kwen kra onji woni ba no, ba ni timo odi. Okay. Hello. Pani ma oneso kakra ebrenu nti ye mobo no tawtaw. Yo.
Oforisuo no na ne omo obedafo nyina no. Abedwafo nyina agye so. Me be ma yesu. Penny ma one so kakra yenton kakra. Daga kakra santima. No okay. Na Oforisuo the woman say Abwatia Kasen bi say oba bi o ha wusia na openo but na ono ba no so ntawo. Ibi na asi say be man Sompa 93.1 also vertical na nche oba na busia no enne mi kine ye o muntu ho na mo no mfa be man sika no na wo mpe be man no ni kure na wanka ni mo busia ni nyina so ya we say na wo mo ba no sa blanche ni bo no ka je ye ni da ho asema be ma o mu asofo ne kan na kire say onimpa ni mo kwase ebu o mi ye so mbebu be ma no nti ni sere o mo fa mra manuasi Tata on pepa sika no pepa ho pa no fa na de mra nya sa de bezi omra samwa so ni obetwuma kwagu ho. Hello Pani pa udi baby a frefre. Hello Yetio Pani pa no the bad you know get ni yana ta ta ni I say o so bisu libra so bisu we are seeing that some things we are seeing that some things to continue then ma official the boy but also do them person continue it mean ya no abo ya vampire mo so mo ba bu you so so ti o nyansani a bu Bible say nyan ko tafie e bi nyamisuro next time ko ko so ade e da wase we dey Bible nyansan fiti ase ni nyamisuro ni na jimi so de so na ye de ababa wa we de taba no ataba ababa wa we pa de kwaya brante de ne fa so se ko turi na ko hwen kwa pa no ababa wa se wa pa wogu ni wani wa se hello ene ye de ofre no enyina ebesie abrawatia yay Yanko your messages no so birthday bi so ho na Idris Rashid or the abonde wasre sa na o se olaje anti ono what the abenti ne de and this time few points and so bremai ono so se o hwedwumadie no ni eje ho papa ye nti no ono so de a wode eba no ya yebo anso kokoso tikim ono so se yebo adwumanti ye nyere ye ho ewo na ofoso be ma ebra ni nti ye mfansi asenu ne yenko ya dofo bi a wonum edi omu awoda na we say efri Yasmin o se ne yonko bremo Yasmin ne yonko bremo ya wono ene Mrs Sophia Asamoah ya wo Kumase boss ne eye na wodanti no man happy birthday o se nyankopon koso a ensure na yonko fa na wone no efa no esene onua esene so mo free moja baako se de wase yi odo adidi a kire no na ni so pa ye nti o se nyankopon se wo ma yonko fa no emonyire no wonto ne nhira bosuo enwu ne so one na busua nyina so mfa adomo enko adomo na sanso so na sister B enso wa ha sister Emilia wono so kwada so bola kesiem oton enua ye de bodan so ibi so jama wife no oh okay W Osei yo so jama na make say and Asem Mpe Nipa na tire ni din no so wa ha yo so jama W Osei wa ye transport officer e wo complex sojafo na omo wo ho no enti no nipa say so jama enti ma Emilia obo ni din kan yi no ho ai wono de ono wano ni mamla ne dada bro nya de ne beba wo de beba enti no W Osei ono akasa ne ho kani ma Emilia kwada so bola kese motonua happy birthday mommy nyankopon koso enhira no ma nkwa tenten ya ahoden ene apomuden ewo mu na de etwato no yankasa ye nua bema baako ono so Owura Bismarck champion ye Owura Bismarck champion owo tech awoma so brother wone na yiro mu fadwumadie eni agro kura ketechewa brasu nyina na wonum ensi ye fom ene na nyame adomo a aka don hwere kakra bi ama de achi na so no so di ne birthday nti na di ye Owura Bismarck champion owo tech awoma so
wɔyɛ circuit guild president ɛwɔ Ayija Methodist asafo ne mu Nyankopɔn kɔ so nhyira na ɔma ne nhyira bo so ntongu so fɛmfra adomu ɛnkɔ adomu oda yɛ so pa na obota yɛ pa wowɔ nyina no Awurade ɛma ne mmerɛ mu ɛmfa ɛma Nyankopɔn nhyira wabusua nyina wo yere na ɔma no so sɛ ɔmo dɔ papa pa yɛ no nti no deɛ ɛwɔ hɔ no na so obi wɔ haw amaneɛ anaasɛ bia koda na obi etwa wabe obi de wonsa kyese koa de ahye wumrim amesraw Asem Mpe Nipa dwumadie no so nko ha na wo ba wo haw na no pemasi bra no wonsa beka numbers no chief executive producer de 0546 883 287 0546 883 287 adase 0243 58 5878 0243 585878 after 0452 095 593 0452 095 593 mu bia obefre bia no ye beje wo so na mom anadwo we se die nso ne totonti no da na ye nso ye na nyame ya adoma kira no pa no wo de frɛ ye beje wo so ne nya bre tie wo asɛm de ha wo bia no ya pa no pemasi bre e de amafo so be ma over to you na ne mano ne takwa breman bogo so mano ɛhɔ na me kopie ye na me de nchia papa be ma nana kwamna obi asante otoso mienu wona me ni kodi nhia mu na asɛm no amaka asɛm no emu tawe takwa bogo so futuro kura abɔ me ne no futuro untu kwa tintin sha bi mwate jo me kura me nko me stand for my own authority so untu kwan tintin sha bi mwate piao mama cha commander me nwa ben one na yire na najewa omo won kan sa me omo fa adwumade ne na me nwa agya kodwe na ntwi ono so one na yire na womi omo so hwe also Mr. Gabi owo US abrochimemu kada che wadan for pa no no se ochia ye nyina na nyame ya adomo a ebrepam ye betenenka na chief executive producer na fie won che obi a na nti onu obi a ho a obechia no chief producer watch wie ni ansane off watch wie oni ase oni yeah, you also watch Mr. Watch Mr. Zakene Tofi akwad. Eti Mr. Gabi baby a wo bia Nyankopon ensure papa ye de wo ye ma ye nyina ye ni so papa Nyankopon ensure ye na ye kurei na ye chia mame afie